ama mprempre ya no wono mo kire se asem bia si wo ho a emu kirema hodo ye de bebre mu ye firi wa ye de ni bekyem awa yankwanta eno won pasati atwema mponua mansini mu asem firi ba ekyem se wo manfo bi akwa ko hu abema wanya mfincha no edunkuru emu ewo galamse amnem ye beko brekum sampa kwantempon no so enkra firi no eba akire se enipa bi edi atubrane akokoro no bo ewo ho no mekowi ase sɛde o masiate te amanfo ɛwɔ mpatam hɔ no ɛnya asam ketewa ama ne nyinaa mu no de ɛba akyerɛ sɛ na sogyafo bi kura mpo ɛka ho yɛfro yɛde ne bɛkyɛm ɛwɔ manso asaman asomafro ba ɛkyɛm sa kwanhyia bi asi na emu nsam yɛde ba wenu mu ne afoforo ɛna yɛboaboa no sɛ kaseɛbɔ yɛde ɛma mo Asem Beba Dabi kasi asuo ne wo mutie na se no so fama yese ewiase abonta te abeti atwade asu ya ne wo da mabase ne sente nwekwe bi adaworoma ene o maso yasanse mudu yi yebebe se kwadwom ne de amamo ene awiabre vital milk ewo dwaso abusuafo e ba ye emfie bebe se aduonie ye nya ho bi ada koso nanom na anuma ebebu apomden ama niam akoyie adi amawo ye oso ya make drink e honom cafe bi anim ye beka akofo ha bi ade aba beto so eno adanchen am ye vital milk choco ho na choco ni de eyankase kokoo ne ade aye tie broma kakao na ne de pa enya asem ketoa ene weda ne de ne ho aba ewia na bo unya bi na numa ebeboa wo vital milk banana so hodom ene de yankase kwadu ibi ena ye de ayo na kwadu de sede mema no krasi kamfo no enya asem ketoa bema bia wo hia bi wate ene awia brain ena vital milk strawberry calcium omega 3 wom 6 wom na 9 so ewom entu num bia kwafo ha bia emfa meto so na de ade na tie ni eya busuan chenom enti wabira papa anase maame wokwakoto bie no no otobi na de ama akwada no akwada no bia ne ti bebo mase ya bew osuade a ebekọ ne tirimu yie pa ya chese enya asem ketua enti na wiabre supermarket bia ben wo bia no de bowura hodom wo se vital makinti na wonam utobia no otobi akoma enkwada no enu anu no kwadwe record royal enterprise ni ewu wo se wo record heba mesha e de abadwa so dodo na afren okurasini no aduro no na okurasini na aduro no ye enya asem ketua wo na anu ada no na me ankasa me die mu afujasi kromo mfa madom na se kasapin kwa brento ye da hodom no ehodo bia ni gala hodom ehodo ko fadu tahini ekofadu brano no de aba be ye aduro no wono ankasa asaso aye ni nuafuo ya sese de die bibia da din ede ema no entini ndro so no bia sisi yade ebekọ ejenua wa bia ankasa oba timakromu hawo anasa okọ afikyira obusabuo no entimi yiyiye mmoja ne entimi emma mesre wada ya no anombi koko aye wa anombi pressure ewo so anombi infections ahodo bia ye na mu yade onombia ebeboa wo sciatica brofone din ede pa nanso yade ene eso na ntin na asoto ntini no saa woso metu ase ntini adwetweme a wodi anumokuru asini na duro ni bi onombia ebeboa wo promise heba ewo ba bia yerepa fm wo no ewo eye edum posak heba ewo mrum ena apidank heba so ewo mrum misi heba emrum hodma sak pharmacy ewo patase blockers one mo pe ena ado ani ekire OTECFM1029 woso hwe aja ko the counselor wonsa ebeka bi ewo ha time fm ewo boase ena afi tachiman so wodo ani ekire free fm a wonsa beka bi ewo ho ejo so fo ani kire ba bi a abanya asabia no no eni mo no pe wonsa ebeka bi a doctor fo nyina enunum bi anase fo nyina enunum bi ena fredimen seba so ebi ho deni heba ebi ho nom top amazing heba ewotafo Methodist story building nemu ubenya bi ewo honum bibia ni a wode efre okurasini na nkasa no no nka nkurasesem enva sadre we say ho 0244 47 00 67 0244 47 00 67 Perfect series bus nwoma papa wo dwaso awofo ne hwefo ye die ni o ye ntoma ye mofa ne kenkan why one of it nazi kosi JHS ne nyina bi ewo ho class aba ne gina ne de he na wo pe GS ne nakato obo ase se eye ebo ankwada ne pa de sua one more English language history of Ghana RME computing creative arts science ne maths ne nyina da ebi wo ho mofa totofi wade numeracy language and literacy creative art phonics computing coloring ne writing ne preschool books awdo ne nyina da perfect for de no anempani for asanse agye atom JHS for tables ne nyina bi wo ho
de wo kwa body to din na che se wo pedi wo ma baboa nkwada no ama bi sin so ha tre no bibia koye ede ama no obeyi ni nyina bi ede ama makwada no watimi asua na watimi akonkan wasa sopra mo ka zamtam na exams ana metam exams na we no ebo no ketekete man pole no obeje to school ranom ye kan fo de mama se mo fa sa contract ne kwada wo mo wai wo beboa hwe wo kama bo modern hwe che kwa kuma se abuti ojon besesi wan kraso dan so my first stop afi bore mo memu babia ya to nwoma papa no bisa perfect series books wa homo de dwuma ne 0243 299938 and 0540 755 465 ya frametri mudahine na na kwasi wusu echa menu aba eno ba afia aboajewa afi ensam no enie Asembebadabi samna nyaba ne nyaba se ya no ya ne de beka enti obi kan na sam wose nipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi eno ena yaduru so no ye bohwi ne de ani atre eye atoye emantamu mekire eye western region yaduru bogoso ene eye pristia na ehonmo ana adwumakura bi a woyeska hokko ho adwuma ya wofre wonse eye head goldfields omo edi dwuma e wo honom na yedika kura bo mamane ya no edada ena no pai se concession ye o makwa akwagie ba bia omo di dwuma ya omo tu sika kokko enipa bi ebowura ho ya yesusu se de kan se eye gala no ebia na nka omo kwa akodie ema ekwawi ase omuduru asase na se no asase donko ya baka se dade pa ena abusuafo nkrofo ekoye na odomo koye no ewisie bi epie bai ya ewisie na epie bai no kyerese ase ade bi apai kum ena ma saade no ebaye ena nkrofo ekase enti ena no pai na manfo dodo na ena odomo kyerese ase ni padodo na ena kasa asena se a wodomo awuo ebinum kura be kire mu se enipa maako edu baako ena omususu se wo momfa kwampa so entu eye famagudie ena omakokka ase ho noma odom awuo na mprempren anugu so aye kasayin yase de odina de odi bonkum ena agie akeho bi ama aye head goldfields for limited aba bonten edi aba betudwa se nukroniye kan okra che danfo ense danfo agro na omohwemu no a kire se enipa miensa ena se bredie omatimi ayi omo a womaye nyame adia na omokyerechiremu mu no ena omo eda na die se nyame anim no kwasem nie sabe mpraduasa so obi behwinti awo aboboa no anaso mfikyire na owu a ewo musanya na okwu ne de na so udi pa de enya de bepam de biara da enti aye head goldfields for limited womudia na amanfo ebo enti also oba montesuo na omodo omonsa sekrata ase na omotopete Ghana afa na nyina na omotopete ye no OTECFM pensemuka fifimuka yenso yensa atimi akabi na nsema omoka anyina ane sei wono ma abusuafo anyina yakọ obia enso obi se wonko no de na enso no enam sa amanfo atenetene omonsa wo moso na ye ebu omudin nti no ormo kire se emo ya papa na enso makonim enti enmanimu ya no eye head goldfields limited for kire se womone eye aposifo aka banchirimu eno danche a mineral commission for wono aka banchirimu ena national disaster management organization ya yetwe wontia from say eye nadmu womaka banchirimu ayata ne atekenkenka sade ebeye na hwimu sononko ebetimi akoso na de asie no ebi entimi ensibie mu na mom no okiremu a saa bia ya saa nkrofo yi ekoye no enye obi ana ma obi akwan se obi enko no nkope na no aduane na obi ahudi eye na saa san we sei aba be san wonom enti omo ka kire nanom hemfo ya wonom wo bogoso pristia se nyame anim no kwasem ni ene omanfo mo ho nyina se wo mo no mo nyina beka bom aye pempen so na nkro no ma ye bi ade aboa sade ye ben na nkita hodie ebetimi akoso na daate bia no saa asem ya asie no ebi entimi ensibie wo
Free a Osem so ne free ne nchemu ewo atwuma mponua masinim eno wasantemantam ha ya na kura wo frɛ ne say ya nkwanta eno eben pasati a Osem free oba echemu se womanfo won patam makwakwo ho aben ma wanya finhia no edunkron emu se edagalamsam nam atesase na kwaye Osem pa na ebeto odwasa no edien yesaka ya aye Filemon okofo ahene na yenkwa homa no so yama ne boni nana kansa wono ana ebeto odwa no wo bo anan kwo ho a emu nchema hodo nyina da wode ba besom ye nana ma han bejo so eno ba arawo sami eba ne sai kiremu en yo meni aba edika ne de enchia pc be ko ediama eye tie fo asabe ma de bramotie eye Otec meni aba de ba ye ne se eye enrada ebra ebo be no mi no pe mo se ma edia sapepepe ana nya ne tie se eye yenia abranche wa bia edia do na de friend ye Filemon okofo ahene ono no atoa na nanom ewo nsie do na edie ne de ne to na nanom nsie do a ye se eye ya ana bunti atuma watu na nanom nsie do na me ba enam te yi be dia yi no te di sia de tejem fiti prekope na yentu ho na mo no ntino ya de se ye fa esi ya beti so se de ye mo hwehwemu ni ahwe no kredia ewom na ye ne abranche no ko finhia eye edunkuno na nansen eye mu an wo twere eye wasi enso hwe ewie a wo to ho asabe wo twen se ne nwoma beba na sabe se police ana se soja ana opa ja obeka che na wofo no matinya so na sene aboa no amadetimi akọ na bibia so aye kama no watimi dia bo ne bra na enumu na anopa no ne papa mo ye no mo twetwe nkomo no na wofo ekire se anopa na mo fie no na ya de se o mabranti eyobi ana ne ho edodo ne kakra a no nti no na wada a se omunim seja sabe omu piesie wada ojojo ne ho na enumu ana inya ne ntie se ne mantie bia ono no ye ne classmate fo na se ne nanfofo omo so djumadi amodi eye galamse yidi ana omo ye ana omo fa fon efre eye abranti se wo fie dia ana omra na omo nyina enko galamse na omo nkonko ye adwuma na abranti ja na wofo enim se ontiapo entina wo fie a ojojo no ho na enumu ana na wofo kura enim ana one ne nanfofo esanse enamfosem nti ja wode ne yare a wo yale nyina no edi ne nanfofo yi achi a sabe omukọ ho na me aba bi a ye ka ho asemi eye bia emre bi eye enipa be se enso ebugu nkofo so a enumu ye ho news ahodo a esita ba dia no saa mpatem ho no mukuru ya ewem ho na eye saa yini abema abranchi so akotwa nananom ewansie do na de tie ne se bra omukọ ye mantie be se sia ye ne omo etwetwe nkomo a da no enu ada no omukọ ye adwuma ewo ho no na emantie no ekire se eye Filemon no ade se amna no sanse na ne ho nya din nti no omo amana nsi amna ne mu bi na emom ono ni dwumadi a na wodi ho ne se wono de ono na omo soma ne se onkodum eye machine no akwa de wakwakodum no na enumu ana mantie no ano di msem ayo yi ne se omo kire se na wodi na ho no a wokodum machine ba bia no wodi na no na onyako ne bra wo ye call no mu no na dofo bi susu ewo ni ntiemu ba bia wo no ba bia machine ne bo no isi insu ano eye insu amana na omotu atoko no ehọ ana machine ankasa esi amode etwe insu na ehọ no mu ana okogina ende ba bia ogina no na mranche se ehọ no mu dofo kakra ewo hɔ no mu dibra onya akọ na oye no dibra o prileti akọ na ne na eti aba bia ehọ no esenki kakra na da na ede ne kotu insu ni mu na insu no susu no mi aba ehu se nam se pit na galamte pit ni ntino ya de se emuwa na abranti eto mu a eja omupem so omuyi no bra omuyi na amuro si ya omudi ndepie mu frempon boate ye hospital no oba na abranti no etimi atoa na nanom ewansie do na ye de djumadi mo etino ba te bra ye hwe eye abranti ne ho no kaye dawti ne amakakra se obi a wato galamti amene mu de na ka wo hwe ne ye bia ne ne tebia se de sitie no a enya de se ka we de because na ya dwumi e presenti ma me bupni eye to wase divisional command no ene omu police fo ekotwetwe nkomo efa eye anamotu ho ese anamowi mo munten ana omu na edi aseminati no Krobea ne wum ensem na mo hwehwemu no akotere se abrantie no etimi amana to na nanu mo esedo na police fo so edit ye nimu se ebo
said the almost so ntimi anko hu bi nti no de si ye no ntimi hu nti na emum de omani ehunu ana obudi adanse san say omo no so omu hu amu bi esa omo dane no ehwehwe ne nsa ho ehwehwe ne kɔ ho dane ehu se enye ababi no obi di abɔ no amase bi a bibi no obi di aye no omo di ka hwehwe saa ne amani nyina awie ansa na omo to na mo bi ansa na omo de woni nyina gu nkrata so na me aba ebra omo hwehwe ye no so no omo kire se omo hwehwe ye no omo hu ade bi a kire se obi na aye ni bibi na emum omo gye bibi a de ama eye doctor for say omo nye autopsy no se de be ya omo be hu adecropathy a ka ye Philemon sabri watwa na no e won sedo me aba we ka ho a eye toso 9 sa case we a yenyen toso predodo 9 na ade ba ko ha ye ne se ye bebo eye basetia ahemfo no omutiri so ana sese ye bo isa se de bebre biara eye sa asem we besi bia no esi eye edabrada etne se pom ho no eye bia ebnada no ye adwuma enti sa ahemfo tne kurum na se emra entimi nye adwuma ontimi se mra kete emani ntia ye maburu a omudi omu ye guarantee na je se eye ade a eno so ha de ne da ne da nyina no ye beti asem a na ye guarantee mra atumi ebuogu edimo so yan fa so bon so nsa mo eye DC san say monetary bia enkos san say eye honorable Ibrahim Ishaq ebetna so no enya de say watini awe monetary bia nana wache bebre ama yate ase na san ye beja kwa mo akọ no awosami ba ye aposifo mabo ama ne de no mo so kan mini aba ana na medika ka say ya de say police for abemu a asem no omuguso omoye mu hwehwemu na omo madane mu no de ama eye tafo no my autopsy no man ka say hu at the property a ini abema no amana to na no e won se de aba nana ye fancy ye breniti why ye beda se pa ene wa mane boni nchemu mapa wode adom ye awie ebusuafo ya mane boni nana nkansa wo won pasati ane ne patemu atwumamponua mansinim anabusuafo mote na mane bono menemu ko ayebro emantemu ekwa no wade nanso matiefo minim samba ka me ho amma kobo no emantemu ye ko brekum ene sampa kwantempo no so na ebusuafo de ekoso ha hodom ene sei abra nyina manfo bi ade tubrane na ne omakwa kwagina saa kwantempo yi so ene krono pa enya asem gotoa uduru hodom na tu asi so wa nyina ombetutuo no de abota mu sese ya no madam honiyama na saa asem kro ya biasi ewo saa kwantempo no so ama ehyen a na edi dwuma ewo hodom ene nipa bia omukutakuta etuo emema kintina wam amade donfo ibi ya bonfo sem wo mutirimu akwa gina hodom ya tase kasa etwamu ne de ene minyetwe nyadoa he ene oduru hwa ne yagina wo ne de to asi so ne age ho ne manyina ne age usika ade aka ho na okirem a saa asem ya Amerika ho asem enra o ena esiye ya nipa omuwie omo no na enya asem ketua na nkra efura no eba etresen asrafo mi oni bi kura no no omo so omo teka mu mama moditi bini we asem no ano de pa o omo so kotom se ya tom ento omo kotom no omo amfa anya akwaduro kura omo so kura no nyame anim no kwasem nie ekura omo do omo fa so no de efa o mani so nsen ka fa o manum a enkomo se nyina tutu condemn to grabu enka se brenka koko eno mo nom na no na o kire mu se saa de ekoso ni nyina no ye kwanfo kwatantan ekwan a apro atete se kontebe ena akofa saa ne ma we nyina ede aba no efisa ekwan no sesen esiso a koche saa ento obi pe wadi uboni a obetimi adi uboni entem so pa na aka hu bi ama aye enkane mrasa badwani ana ogina hodemo manfo a woja ama no fa bato empesua so mahama afo wodi atodwa se nyame anim no kwasem ni ono ankasa kura no ebre bi a abasene ko okoto saa kro no bosem yemu ema no ho fa no na enya asem getoa na wesempo eka hu bi ema emrasa badwani a ogina hodemo manfo a wobrekum west abato empesua so October bosom ye twa mu ya Yewra Dixon kire dua
okoba pro e honom na pro bomu no ana ode tudwa se woni aposifo ebedi kasesie na kasesie ye ono mbedie no ene pampim bi kura na mabɔ no honom na mo boban sade ebeye na enei kronoboya ekoso ewo sampa ani brekum kwantempon no so no ano atimi abrase na so ebesi enei enya de a eniama atimi akoso na ose adwumakuo baako ya France Rango Construction Limited woma na swamidie womo ya dede kokwasa sa brekum ene sampa kwantempon no so no ase wono ma kyere ho dodo na no na aka obie ama akofa sa asem we nyina da ede ababeto wono esuo nti ama akwantufo wono mo brepa e wo sa kwantempon no so enti animanim ya no womo de adesrede e tompanimfo anim se obasra pa se brekum ene sampa kwan no homo modin a se obetimi atwa ni pepreko se de beye na kro no basa ena afei mikutatuo Otec mu ya chew ya dubusika no ho niama no ano betimi abrase wie adehye ensema ye boaboa no se kasebo Asembebadabi so no ye de nyina da asi ye mfa trapiesie ye mfa mo fa jona ntwibo sia kolabo o ye nafa mu de ye de boa yen na kodwa apia e boa yen kwame ade ni mboate professor kokoto wono so wanko enya yimu sa akode ye be ma ye nafa mu de ye de boa yen e na afi papilu wono so ye mu bie wono mo gentete Abaya Central for Kuda OTECFM ha wo munyina so mu bi na nsem hudu yetimi edebe som kwadwomon ede ko Facebook so e ma munya yen ehwe yen enuanom ya ye besom ye eyeme Trimodahene nana kwasi wosu echisan meni menua ba eno ba afia aboajewa akra dia ka no eye wode munsum apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a paye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo, and Quadaw in Fidu Nunca, or pharmacist in her bashop. FDA, I did Otec 1029Fm. Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, and to a batter pian kotobi maneba. And that's a way, dear, so could be crabber to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and no crab, what tip one say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus Mixer. To malaria and Asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie Hepa Plus Mixer. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDAG ejweden krato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no Otec 1029Fm esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na BBC ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na one cry no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Reporter ye ton kwalendia. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukuwa mu asem bambo e wo ho. Eye a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa mu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omu asem a wo gye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana fra 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love it. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bojiemo Banuaya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry. Otec 1029FM. Taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie Otec 102.9FM Kwanten mo Sir Orni Marika na o Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha Yanbisa Peter Otec Asembebadabi wo ha Wuko tie Hefa piao Asembebadabi Adani mo buhura ayeye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no pɛ
and Kwana or their mamma, what they are family. Also, would be a Smaya making a theatre or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. The being so almost not as somewhere dinning, or when you can eat your ma as a kind, the one to grow, and so on Papa, Mother Subusua, you will be my papa, we are anything say. The cancer I in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what brought for in young class, papa, why you be, who take it. More winning, let money to pump. No more so far, but or dog, and some I know what can. And the Futu Samayan and Yan necklace, what would be any much next OTEC 1029 FM. And now won't be any much in the moon. Your Catania, Yano Mosh. Papa and come home. The trees are great, blow, should cotton bra, or do be a cop. What in Baba Snatty, said they are on BCC, not Divia to you. Already, one more thing, and so OTEC 1029 FM. Wow, with you in I don't amen. Amen. I just say, a man for Kebia, Oma Futi, Usum say, say, ye be pese, ye be freweria, on any way, wa, and now Babano, Eufia, Obepe. Untu, Tunan, Untu, Mate. They also be to my watch. Okay. Okay, but any that's what they and I do the minimum data for Juma. OTEC 1029 FM. It's a real Kunusua. Don't some poor and I don't so good. All kind of Kurawate. Yana told me Kwana Medesra. OTEC 102.9. What do so good Kunim? Nadia Tino Junso Gunkum. Now, what we then know who said Johnson the won't coon him. Not just about the Johnson Kukumanti, what our Mawia was a Juzu. And two know who ye. I make a fan anymore. It's the fan. What's now we Johnson? Asembebadabi. The fan him. That don't sound what your friend cool. Yadema. Mammy, Asembebadabi. Asembaya Wukema. Urade. Dem man men on a woman. Dem man in you for one. The Anna Yatanase, lay a woo from Papa, that the Asam, that the above Faso. Oh, Wabam Ho went Chida. Waba had it. Near Simenim, dear, near Kinsoni, Luko Roman. Near Simenim, Mecca. Something sure. Nya was says, I'm one was here. I said, because a dear. If I tell you, I put some of our name because I'm going to I presume class to Grano. Me feel it to me. 102.9 FM. Mensu. I am pro. I am a Mensu. Mensu banako kambeka mensu ale asaka na waje no de bre wampa Dabi mensu jasu eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni sei no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wo mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko o mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa oba ensa nyina ka ho oboa la kasaguha ma me ne ba he no oni igbe 220 cities o ena ma me ne de ma me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko ne to ne say man to ko oboa father me say adanse for me kasaguha one slow way I won't slow ni pedia una we for boni ni
tie Bachiru dia me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase me mpagya me mu o na ade a ɛwɔ mu ne sɛ free me nkwala abram Bashiru yes sir brɛ wo ho ase me say me wɔ 43 years 43 years ne busa wɔbɔ ne sɛ ne sɛ ne matie Bashiru manya sika tenase wahiti dia ne pia bɔnten na akɔ ne mframa nwununu mfa ho ɔdwo ano aba ile Odumankuma nyame wosa yeye okay awia yi odumankuma nyame ayeye enka udin enawia yi odumankuma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hiehyia aha eye Otec 1029 FM sunye ene eye dafofro ene eye wukuada bosumi duba akuida etoso dunkono emfimpinu ne aduonum nomu ene yedaswe ene wiei yasehia bio na nokre awiei momiense yenho se ye ba besua de ebrekro na amuo no ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na wia ye kan adesua ne ade kire no ye live ewo ye social media platforms ne so awia yi say ye YouTube ana Facebook na abekọ na wo hwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM awia dwumadie ni is to be live ewo so na de obeye nie wadama so oba so a eya ahye ma wuni anum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie na wonya bi nso nhwe ewa afidie ne so ebrekro na amuo no eya asan kai hye ne nso se wadwenkyire bi a wo no wo de betum ewo comment section hwa amaye ye beje ye bekan no kama
ewo afidikasie iso ama obi ate won so wonka baabi a wodi free a wode ba eya afaka ho bi ena wie ye bekan ewo afidie so de ama wo afa won follow ye ana won like ya na wa ye ne saa se beye beboa wo ama da biara da ibehia wo afidie so se no ebebo wonka ye ama watumi anya kwanya na wonso abewura mu bi ye nyina ya kan bo mu asua de na ye nyina ya kan bo mu nso akere ye nso ade ena ye wo be love radio for Spain we be love for a mo monitor ye nyina no Nyankopon hira mo na wonyam kese ena we ye wo GN radio woko United Kingdom mani mu a ono wo ho ye wo Patmac radio ye wo Abawa FM Amansan FM Breni radio ena Sahara radio ono nyina wo UK mani mu ena wie mu a mo monitor show no all the way from UK mani mu no we ye chiachia mo ye bom abaso eburu dam ase seda ne da mu ni ehia wo afidie so ena Kings radio eno so ni TV ewo Paris France buchman ni mu ye wo Rakus FM ewo Belgium ye wo Dachi Hima radio wo Denmark ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America buchman ni mu wiai ono nso abade mu abiebie mu a dwumadie no etwagu me de Krobea nana Yaw Asante ena wiai ogi amanie ena wiei apesemakana nanie ena dei Krobea jata mene wasa hia bio ewa afidikasie iso na sa hia mu ni nyina ya adesua esan so eya adekere ena ye wo yaboafo ye wo yadofo ya emprempren ya ye kasei onom nso tayechi ya enya asem ketwa ebrepam meka wo ho nsem akere wo ewa afidie iso na wo nso wahunu de ko ene de ba ena wiei eja kwame aginedwa eja akwabe bro you say bro akra umpom to say adumara kwa mase bro no se de da bia kan danyame ya ono anso na de nam sebe wa na nyame a sebe hwa na abeda no ono ne obofo ono na hwe owo ewiase ni mu ade dudu nyina ye ne dia enti se wa na no a o koda hwan ena wie ye hie eye som ene ye ba be som na rofo ni ade hie ene se wokọ emmoamu akuromu a abo akusie oya amanyoni oya politician kusie the politician kusie ya amanyoni na se ne emmoamu ani tua no se abato bre ba be so se be ye man Ghana emukura no de ya yehunu yehu se amanyofo enam ebontoa wonom ye campaign a wonom yo no eye nsem a onom ka edi adada yadwene a kire se oh metumi ayese yamawo wensu se metumi ayese yamawo entia ne wo nipa da sani wo de wadwene we na wo hwede emu edu ede mawo a na wato amade opese otoma no sa pepepe ene moamu akurum ho etie abato braso aso sei no de etie ne se emoamu a agina na wonom predi bre no obia betie sim na ene wakwa akobontoa ede akere moa aka se beya ye beto ama no na yeina abuakusie de na wono na owa abam timemfa ne se wo yonkumbant ye kan tumi a ewo moamu akuro ni mu nyina no ekura abuakusie enti monhwe saa bre no okọ na na achichide kurom akwa ye campaign enti wa mabofo okọ ama na na achichide abodawuro aka kire ne manfo nyina se yewura kusie wo ba ye kurom ha na wa ba be ye campaign enti edabnada emu obi a nkwafuom yentie ensemo a yewura kusie edeba na monhwe wodi free baabi akusie di ni post no ye capital wote eko na na chichidie kurom ho no emutwe no onom kwan so nye eti unim de yoy kusie ko ho no wode repkota ibi sebaya wokokọ pakia wo kanin nsem opeso ka nyina na ene ye wasantenam ni yetu no ni ye de kọ wakọ akoduru na na chichidie kurom na na akohia no ena kusie bie na no ekurom hafo madam eburu ba me dinka ba ye no mani tua se abadada no
wonom hwe enam ni nyina ma ne ka dompe enti kakra na ne ye enti na mokwan yi kura no ami antumi anye enti ene na na chechidie ma memusawo na kire ekurom ha haw pa maako miensa hamwo na na chechidie okuro yi mu no ka no manfo ntibi na na chechidie so manfo mfra ye wonu se ye mra o se ye se ne amanyoni kusie aba besra ye no obetie ye hawo ene ye wura kusie o hawo edi nkan ya yare sabia nie ayare sabia yi ye sisi ho besi sabre ya ye kasei dokutani bia mem na nkampese waba behwe ye enti so obi yare na sebe yenim die mu de ye nananom digya ye yamfa anya adwuma na nipa di wu eduru de eden a ye bona bomo ede ni to dua so de ni twa kwansini ekọ nana wansani krom ho eho ene yedi nipa no anasa abo akro ekọ ayaresabia okan se ya na okusie okọ na kwala ho fa me phone mame oje phone na no de phone atua na so na waye hello me pamcho aso ya mo sha pomdin so die om se ai nyagopon ya adom a okena na na chichidie krom die di kan moma doctor ene a nurse fo emra yaresabia na yesi yedimu muntie eye ntoa ne ebo ye campaign na na chichidie haw no na wo ho enti papa kusie na wunimu ana okay na wo ba ya na chichidie kan die ententemu a watwe fon wa fraso ye hwa apomden so pa doctor fo ne nurse ya maye de di kan no o se na ye nto aso o hawo etoso bienu na se wadama oni me manfo enyina mo me enko me ko kire made enu omuduru nsu a omonom ho sabia ye fom nsuo enu onom nom me ka sei kusie ama mindfo aba betie sina na chichidie krom ama ni nsu a wo monom no wo de wo nom makuri no ene wo mo neoma de asensuo no ama aye poto enti se na chichidie krom mafo betumi anya nsu a chiso matwa kwansini enti wo se yewura kusie ene ewei ni ye hawo etoso bienu no asa twere phone hello aso ye hwa manwe so nie wom se ai wo se minds ya so masi obenten muntwa ne license mu efiri na konse wo ye adwuma wona na chichidie krom bio afei nipa wono na minds ne yade dia no munchidi nshem kosi se obeba betu nsuo ede ama na chichidie kromfo de atoso mienu no ene wo se de atoso miensa na chichidie kana yentie na chichidie bie na no se yewura ye kuro mu ayetie ye ni network ya ye de ye call enti so obi betumi kura afro obi a cheso okọ na wansa ni kurom enti yewura ya hyper no untumi nyina chichidie kurom ha na wonye call ma ne nyeye afena kusie gina hodin no manfo a ewa chichidie kurom no ehwe kusie nim se network nya adwuma na se yewura kusie atumi afa phone afra pomudi aso yeye na wafre amanyoya aso yeye a network ben yewura kusie nyaaya ode yes akọ no afa kusie kohwe ne phone so wo hwe ne phone so wie ya na odimirika ko phone helicopter se mumfa menwane o na nhwe ya mewu hwe obi kana asem kyerɛw tie wie ansana o wa no yi a ode ama eno ye baako se o ye trofo na wu twantro dabi bedru one day otobete ekura ye haw network ka ho bi na wuntumi nyina ye kurom hanye call okusie tumi ye calls eduru de eden no hu se ne to ata no odwane enti ene de wone ne dam de wone ne tie entro eni nsem a enim ena sa nipa kro no wo ka hwe nya ho abotre wate wodo a ne to beta na se ne to ta hono nyu obi na beka kire ni se onwane o obi nka nkire ne se ye hia wo ye kuro yimo da se boa ono a obi dwane yampamo obi dwane wa ba ji adwuma kenten so
ade a wontumi nnwo na woka se wo behwo politicians anum dwa eno na wudwa hwentro a watwitwa ama sabre adwumayefo ho kyere won opanyini yi dabi oto beta se adwuma ne nya wo de a wo bedwane afrim ama adwuma wuru aba bepew se wo pe wakyew kusi anim wiase ye kan sese kusi akotena opposition ya wo ye ne ho hwe a enye yi ena wie Krobea masemnie badwemba entie saa asem wi onfa nkwa adwendwe mu no mfa ntu ne hofo eja kwa mi o masemnie o mo ni adwuma kra yo ye nche atiefo biem mo a wagye bra mo bie mo mo tie nyina ye che obi bia kusie anim guase kentema ohun se wutwa ntoro nne a ade achi a obesa atwa ntoro ade achi biem a obesa atwa ntoro na obetwa ntoro no saa fe oyire be firi ohun se atsem bi kwa wo na okae obesa be ka biem nti se ka ebia nyem ngo se ka chire kwa ka se ye kwan po nya ko se o meiba mpo no mu guso nso oba no de helicopter ne ba na mu obi a wotwa ntoro bia no wotwa ntoro bia da bia obetwa ntoro da bia won ntoro be do so saa me kawe enti afia wani beba ho so no na wira afia asem kura wodi kan ne da no na wo sa be repeat bi e ho no na wo to ata no na wani mguase kentem ma woni e wabai na etie o woni bi kan okura kire ne se me ni bi ochena kwa me de be ma wo ochena be dura o me fe na ya Krobea kura wo se ayi ni wo yinti nyame bo ochena bi o se wo se ntwantro no ochena ni refi se ochena be san ba wo ni we fi se wo sha fikra ebeba da fi ni du na ko fa bra ho na asem no eni mi ni kusie die yo kura network ndi mu no kura yen sipo na mpo wo pa na o ya manwini na wo ba mpo na wonim se kuro mu ho network ni ho obeka bibia ma ya mana mo obeka bibia ma ya bo ensema ma no obeka bibia ma ga se adwuma no no ko na nimi ye ya fa mi de na Krobea bie microphone ma na onim kasa hwe obi nim ye chen ya tobo susu kasa na anheya animguase ne be ma wagya de wo yo das yebru eja kwa me na yate den ka no ene sabre ya ye kasei obaade ennamu nya asem ketwa adwuma na edin nenso obeye ne day Mary Cruz GH awiema hu o se one day nana ya Krobea Asante wasem a wo kan se cap ne ye ma eyema de ebeye bia de wo cap ni mu no ye behu kire se ebebu nkama fa so enezi trust culture mehu se won so aba ahoma ne so o se akra ya Krobea Asante more fire wate ene ogoro mensa o se na ya Krobea Asante o ventures for se wo ba manso asuo nwunu a yenso ya bade mu hapa ye tio ene ye san so ehwew ene Francis Ejay ene o se yes midweek Asembebio nana oba Franat Plus Enterprise yenso ya bade mu hapa ye tio na ye san hwew ene chia Patricia's Kitchen chia wono mame wate kire se ono mu mfamo eni agro a lost boy ene o se yes ene nso maba nana ya Krobea Asante Nyankopon kan ye nyina ye ho omwa yen na wontutu ye nyina nso ya namo omfansiye emfama yen okay and Kwadwo Innocent and was yes that's my godfather Krobea wiama ha and yenso ya ba ya be join ye nyina ye kan bom and ye ba besom ye ba besua de na ya kire ye ho nso ade ebo ahen and was say uye super I like you so much mate me so me like you pa wate Nyankopon Israel and now we are Franco Abnapia naru and was nyansenie nimdie nie na ya Krobea Asante Awurade Nyankopon tonko so amwa onto won kwanem na wontutu anamon so nsi and v and was na no na and yanso yaba ifri pankro no ya be bo awurambi ye nyina ye ka bom na yasom also program we na Krobea aboa me pa lost boy en wo ka sa asem we Nyankopon enhyiraw na onyew kese ena wiei ensem wo ho ye ba be kansem na mesremo saba security for ye nuanom posin krabata
muna muduaduam ehwehwe amanfo eba ne se fon numbers ya amanfo di bone mo hwehwe no mo adama mesre we ya desrede but oma etie enne munim say tricks amanfo use no eba ya di tum ema mo nso mo mamani da ho owo hwa especially uye mobile money ana unye mobile money kura na emom wo number ewu kura no eye momu tie o number kura no eye momu owo hwa ubetumi anya call ne ba nipa ne be bolding muntie o number no say ye register ni momu a o de o ID ene register nipa ne fra ye no obomi di o an obehu din oye na dwen se o send sika de amawa directly or indirectly udie yaba enti wa hunu udin enti wa fra eye dia wo de register o sem no ana momu no eno obo no aka kire o se obi aboye pa se ye mra mekun na pa na nipa na bo se ye mra mekun no ye hu se wo hu nifi wo hu ye mobo enti ye nya mekun na emom se wo mpese obewudi a ene piska kakra na onso fama yen na ye mfa nwodwe ye kra ya azafo enura ebisi ema ye ko trezi number unim baabi ye ko si baabi o na ensawam prison na ono odamuru oyedenya ayi ehone asem no yenuanom mrante a edam sesei se ye ka fraud ya ye de phone eya bebre na ye prison na me busa wo ye si prison ye nyusu phone enti sankofo wi wo mo ye den enya phone no enya phone no e de ye sa anoma no enti mesre sa de we empanyimfo mo mani na ho na mo anhwe ya Asembebadabi de etoso mienu e ma ne nkanka muntie obi betumi afrew sabe oba bia pa krokro social media bay oba de ope ene sasa wuye miye a ena me nso meyi me best e de akrew enti wafrew no obetumi aka de atie ne se mani je ho the more ofrew no uhu ni dawo enzo bi obeka se sedi akoyi osori anopa obefre me obebusa se ne me hote medidi anane adi ebia odwene me ho no na afei ode na dwene ene na koma ekọ ho muntie o wa na be makro na ka kire o se me pese me no ye video call eye sex ewom sabe sasade we ebi abamanim ha se ye kan wasem yo me pese me no ye video sex no ene se sabe obefre wo video call so na ono twetwene bema na wo oba no sabe mesre meka onso de wonsa wo bem ana se wo de wonsa keka ne ba no se dia boys ne ye ene se wo ma ho kwan ene ne ye saade ni bia oni wo ye nyina ode onim se ye video call enso no o screen record no se wutu baabi o twi video call no ade na mo ye ni nyina no na oye etu baabi enti wawie no ahyeda no aba be nyansem wa be busa wuska bi wo ye wadini se wunya o se ya o ye storm wo tri mo de ene ye tesade a mekrew no wa pushi onini mienu video call no ode amaw no aka kire o say mamisika wei wa mamisika wei a me publish the atontentan so say ye ka say guys bebre etie mi wosa issues no ebi aba manim ha e ma sabe akwa ne ka kire again ne say ono kra de otikuma se breman ha na oye sojani hwe azan wode ball azan wode ball no eno ye ne sa screen record ni bi abaya na dwene mu na hontem ono ne koye sa atwetwe wo ni bi eno tweye eno push video ne sa de ma again say o ma no enra ge na mfa 20 million enra abnei obe post video no muntie o na
nipa kro no scammer no sebe na dwene nya fast wagimi kire se video call ne nso oya ne saa no wo nso wanim da hobby nanim da hobby na maka kire ne se krache menyimi menni nkwase asem kire se wanim nie wanhwe ya ye be publicize ama obi o Ghana habie sana nyame ye na de entiema saa de wei nkanka ememme monso ye de yemo papa ye de yemo obi o ho mo kro otumi ka se me de me phone no camera no ani ne nye enso no akata ne camera o ema no ne ta ye saa o na wo afre no video ano no afre o video no on de wo hwe wo show wo twetwe be ma no no a hye de ma sound o yet said the obani be me hia enyeje ho no o jeje ho na onso sebe kwadonto ejinjao e ma onso ye ne mo o yesa wa record o de eduma bediw obieyani enti mesre se saade we koso e ma ne mema moma moni na ho na mo amamani ana ho a Asem Beba Dabi mawura akwaba eja o hote say Nyankopɔn dom na wonso ai Awurade adom me nso me ho ye frame na na Krobea wo me de yeto me papa din de Asiemam nti me din de Paulina Asiemam Paulina Asiemam wo di eni Paulina ye kusasi ni ufri kusasi Krobea so boku bazoa utwam boko enu boku anu so wakwan so e waka kwan mu wa ba Asante memu ache ye wo me wa ha na ya ukofie meko na say de meko ya ache die nti na ma awko ya ache ma na ya de enu nti okay o wa Asante memu na ufri boko mpotemo se wote nioma ya na ekoso boko a ya na wa wo from height o se ya na ha me ya na ha ka kire onu abokofo so omo masomdwe mra wate mpache yo oni omo kasa omo masomdwe mra na omai Ghana emudwo bokofo yesremo okay Paulina ote he wo Kumase ha meti abo kase ahwodwo kwa no so edi asem ena enawie yi edi wafri abo kase wotra mpa ame a abo kase nie di asem na di wafri ho aba yenim ha de me free wa ba ne se me Kumase ya na mbehia be ma bi friend na Yona ni free bena abakusa na aba no free enti menene ekọ ye kurom e ma wokọ ye me ho ade e ma me papa no na kusa ye kurom no ye ho ade na ntwe nan na ensa ene bese no mo ne akonfem no mo sa na ye de ye ho ade na ye me ho ade no mansa me Kumase a me kunu de me ko no wo nkran to de me ko nkran to de me du nkran wieye no me so me obi a me ye adwuma me nim ade pam nso so me sa di dwaka ho me kodu ya no o se na busuafo se se ma wo a o ma me nye adwuma na me se na se sie ya me to ya me nya wo ye na me anya adwuma nya sika na me wo a me de me nya sika aboa wa me ahwe nkwala no nti adwuma ne de e wo se me ye se ma anya adwuma de me gya ya wade no enti ono so no ye adwuma wo adabaraka ayi hotel bi wo to ode asem no koto manager no yo oba enim ma oba ne be ka kire me se me nya abotre na wade bi ansem wo mu nti ma me nya ya wade ne prako nti enum a na metena mu a na me de benyinsen ye na me nyinsen wie ye no me kunu eye ono nko a ena ni nua no kra matini di na me nim no ono nko asese ono nko an ye wo omu nyina ni nua no nyina me ba me bebisa ye na ese ni nua no nyina wo mbawuo to omu nyina ewu ena aka woni ni nua ba de matini di na me hu na nim da enti ni papa kitwa ye fra na ayela no na ne ma edoso ono ne yire nua miensa ena ono ne ma doso nti omu na omo besra no hwan papa wu kunu ayona ne me kunu no papa nua
ukunu papa nua ono ware miensa ono na ne ma ne dɔɔso ono na ne ma ne dɔɔso enti omo na omo ba ne nkyɛn omba ukunu nkyɛn sɛ ɔyɛ nua ɛna me nso so no me de ma ware nti no me de abusua ne de me nya afi na me ba kyerɛkyerɛ bibia mu nti no sɛ me de me kunu no mu ɛna yɛ omu nyinaa na omo yɛ nkwala enti no me wɔ hɔ na me ba nyinsan yɛ no me ba bɛwo no me wo wie yɛ ne 3 days ɛna me kunu nua ni nua no ayambo ya no na me kunu hwɛ no school wɔ na vongo ti wo wie yɛ ɛna ɔbaa na ma wo entaafo na ansa ti me wo entaafo na ansa no ɛna ɔbaa yɛ ɔbaa nkran hɔ ti ɔbaa nkran hɔ no ɛna minimu asɛm esi me woni me nua me kunu entem enti de mu ya no so ɔbaa yɛ no odidi matem ɛna mi sansa ya mbɔ ya ma yɛ ɔbɔne bɛn ɛna wudi matem ɛna ɔse wɔnte aseɛ sɛ me makɔwo no ma wo baako no makɔwo mmienu sɛ ni nua ne sika tobo ayambɔ ya ɛyɛ wo kunu enua no me mfa nsɛ ɛyɛ nua kora direct ɛyɛ ne papa nua ba ɛna ɔno momu bɛdi wo watem sɛ wayɛ dɛn wɔse makɔwo ma wo baako makɔwo mmienu sɛ ni nua ne sika na ɔno se ni nua no mfa no nkɔ driving school na ni nua ne sesesi ana ma wo no oni sika sesi a na adwuma na ketua ni swa to ɔma ne nya kakra na nkwala no ho kyen wɔ mo kakra na wɔde ɔmakɔ enti no wɔka saa kyerɛ me no na me ka kyɛn so enu nti no odi matem na ɔse na me so onya abotre na me ankasa na me nyensen ne me fa bremu enti me bɛwo yɛ no nso so no nansia na wɔka me nansia na ansa na yɛmia me mankwala na ba to ɔno aba yɛ kora no na dua no kora me ntimi nidi na me num telephone kuma ne mreka nkuma aduane nka me yem wɔpem bo so me baako ansa na aduane me timedi nti na yɛ sɛ me ni ahoɔden nti no onya abotere na nkwala no sususua nti onya abotere na nkwala nya 40 days ya me de nkwala no bɛba kumase ya me kumase ya na mbenyini ye ti ha de me nim baabi a mefa etimi ahwɛ me ma no ɛna osu yo ayambo yɛ na agi so yo ɛna me kobisa me kunu sɛ na di asɛm na aba wuni ane ntemu a wo bɛka sa asɛm a kyerɛ me ɛna ɔse wɔno ɛwɔ hɔ no na ne nua ne baaye ɛna ɔde letter brɛ no na letter na ɔde brɛ no no sɛ ne papa ɛyɛ wɔno ayo na ne papa na de letter na ma ne sɛ wɔn fa mrɛ no na letter ne mu a wɔkan no ɛna ayambo ya no so kɔfa letter no kan yɛ na yɛ sɛ letter no kyerɛ sɛ ne papa ɛyɛ wo kunu ayo na papa na atrɛ krata ɛde abrɛ ne ba no sɛ letter no won hwɛ na sɛne abusua ne sigu no so wɔ sikasɛm no sɛ si ama wo mienu enti sɛ wa amoa me no ma mama aduane anni na nkwala na nya nifo nsu anom a nkwala ne wu a sɛ si woni nua bia wo baabi a nti nkwala na ma wo ama no no ɔmo na yɛ ni nua nom enti saa letter no ana yambo ya bufu ye ayambo ya ko hu letter ni mu asɛm bi ana ne bufu ye ti ne bufu ye na ɔka kyerɛ me kunu sɛ ɔno me kunu papa eni yere because me kunu papa maami wu ntem wo wu ntem nti no woni yere ti yere na wonni no omo na omo enu aduane ema ne bidi ti sɛ papa na timi atwere letter sa abade a ene na omo nso so ba akopushi papa na brɛ me na me amahwɛ papa no na omo hwɛ papa no ene ne kyene bi ti ono ka kyerɛ ne sɛ we yɛ nkokora sɛm ti wontwa so na ono de onye sika nko ade a obehwe no onya abotre ayambo ya ante ase enti ade beti na awotwe no ami ato nkwala ni din me so na me nim se mewo ntaafo nti na yese ade beti na awotwe ami ato nkwala ni din na wo se meto antade no na se oba atade no na mewo tipe be ma atade na nipa na me ma no no se me mpie na me mema no efie no nso no abonten ye bibia wo nti mi pie ya no na yambo ya no na wodan mu ho esuade nti dem hu ya ne se maami bi no abetena fie ho no watu tatam ne yetimamu bi no abetena fie no watu nti oba no bi sa se na ya awan ena o se ya awa wontaafo o na wo pie sesi ya
ɛna ɔso no obɛkɔ akɔhwɛ na yɛfunu wadi onyini sɛ yɛ ntaafo to obɔwura mu no na yɛ sɛ akwala baako sumye kɛseɛ no da no so akwala ne pere he ɛna oyi sumye ne free akwala ne hwini mu nti ohia me get na no ase obɛbɔ masum na me se anti ekua ma yɛ ɔden ɛna ɔse na ade wo mpɛ nkwala no a de wo pɛ no ade no wanya no hospital wɔ na me so me nim hwe na me kunu nua no ɛna wɔda mu hɔ no na me pie ye no ma me ni wura hɔ na ayambo ya wɔda mu ayambo ya pie wɔde sumye ne kata no pɛɛpɛ no so pie nti na sɛ kama me na nwuro hɔ na me so man kɔntem a na sɛ me ba no ka baako de me nya no na sɛ ne ma me ne sika na sɛ yɛ bɛɛma no ɔbaa ne bɛɛma na me wo ye nti e ba sa na sɛ wo mo se me nchi ayambo ya no na me se si ano me ka sɛ me chi no a e de nsɛm bebre bɛba nti me ma mom na me de wo me bedwane nti me mo ankwala ne nya 40 days no ana me mo a wo mo na me de wo mo eba kumase o de wo ma firi nkrama mo bi aba enam de esi yenti o pe o man kwa e na ade o mba kumase to aso enti me kunu no ene so baako mu na me so me fa baako ene ye de ne baaye ti ebedu ye nso so de nyame ya ite 3 mu na metuko ye tuko de nyame onti de nyame na matena saa sesia na fensen ayi otumfo ogige asase na ya tu akọ haida nti sa de nyame hwa na matena saa enti me betena ho no me ba ye na je papa si na me ba na papa bi sam si ya de no afon saa na me se nkwala ne ha me fisa na me pesa me di ma ware sem be ko me papa o enti na me se nkwala ne ha me na papa e bi sam se si ano nkwala ne ha o e na se si ano wa ye de wa back e na me se ya ne no see you na me kunu eyi nkwala no to wo pen satem 40 cedis e na oyi ma me se oni sika bia wo no ho na sa 40 cedis no sa yambo ya ankwa a onya sika bia ma me bi na me se matic nti me de 40 cedis ni kwato konkomo aduane se na be ya se aduane me manya no funsi okura ma nkwala no a nkwala ne benya aduane adi ene akoko ni niema ena me de me chiri me yamu kom saa de kakra papa benya ma me bia na masom ena me de hwe nkwala ne saa bo so me nan ansana ayo na ka kire me se me nsan fa nkwala ne mra na yambo yakọ na me se yo te bo so me nan na me saa de me nua baako eso me mu na me de nkwala no kọ me kwaduru ye efi ofo kura wo mu nkwala no na ya kama me mom na me so atik ena omu kan na me so enya hwe nkwala no mom na wo mu ni ahoden ti wo mu mom eye kama na se me so te anya hwe ti me kunu kura be hu nkwala no na ohu wo mo no se wa hwe nkwala ne kama efiri ho ayambo ya beba ni nua baako na nse kura last yi be ye no ka baabi onu so sora no aba wo mu nyina timi ba ho no mo me nka hwe nkyira wo bia afedie enkwala yi me ya kakra ma nkwala ni benyini ana me sesesi an nkwala na nyini dia ne ma me nya adwuma na yesi a me ho kyere me wakatua ni swa nkran brabo sika wo de mama men enso me entino ma me nya adwuma o se na busuafo se me mani adin me nya sika ya adwuma me mmu no me kamanu musem bia be man so wompene mitimi kono obi kura mpoka sa oba wo pa adwuma mema sika no abo mi kuna amane so wo yere pa adwuma ti mema ni sika do ye adwuma wo se me mpene omo so se se ja wo kunu na ani ti kwan ba nti se wo kunu so wompene ma ye ma sika nya adwuma ye ntimi emma sika nya adwuma se aho kire na ne wo ho na nya se me ye de me efe de duru ba bi na de ma me na me kunu papa nso so no ote ase no na me nya adwuma nti bo so me bia so a me gisika wo me kunu ho na makodi dwa atoto bibia ne samana ne pala no mu ne yi na me de akoma ne me kunu na me kunu be wu ye no me kunu papa ketu ayambo ya papa no so se me nya ne saa nso no no so ye me kunu papa na o ye de ma wo wase pa no ayona papa no na ayona papa be wu na ayambo ya nso papa ye wu kunu papa nua no se de na wo ye ma ayona papa no ye se bi ma no no so ye mase ena me se mate ti mi ka kire mi kunu so se ono so nya de ono so be de wo be ye sa se ni kunu ni papa ena ntwie ni papa ketewa na je ni nyinara ono ani de akura no ono kasa ne de akura mpo papa na je ni nyina papa ni wo ye okoye no o ka kire ni se wa kunu se won ka nkire ni papa no
sesesi ano ne papa japade no o mani bi o se so ope aduane adidi a wonyina nimfiri ne papa japade ho enti sesi ano nya de a ono besa ma misika se memenje ensantoto bibi mfama ne papa ne bi na ne papa no ompe na asem mezo so o ma me nya adwuma me de nya sika na me de adi dwa no e de amane papa no na yese ma benya tan wo ho nti na yese ye twemu afede mekunu beye de maami bi edan me dan ne maami bi dan ni maami ne ye krachi ni afede basa na maami no so etu nani asime so ene tan sai mekunu akofa maami no ba mpana enti eba na tete ne doso a na wo se mesisa me ma no ba kumasia ti me betena bi abosume nan bosume nsia na masako to du ba bi efiewura na ne bufu ye na efiewura ne gintokwa no eka ma ye fense fio for ne mpenafo no se me basa no a na onya sika ma mo hyehyew no a na mo betu egu me so mpambro to mo tu me gu me so mpambro no na asem no ko okuto ba bi polyclinic police station na police fo no efre nurse fo no doctor no am call hospital no mo keka me no mo frɛ no ka chense wantu amfirifie ho a on be che no ena otuye enti wotu na mka chense o ma me nkwatena malata na malata de me so ahoma che metuma akoto ntwe apia na me de aboa hwe nkwala no fi so okwa na wotwe ba ko na me kunu ye adwuma wotema se me bia no me Sambolina no ha enti wo ye adwuma ho enti wo guest house wo ye cook enti no okwa ebi wono ma na wotwe ebosumi kura no mai enti wokwa na wotwe ba ko sika pe no de be ma me no okọ na che se maria mobo wo ho no mo opem sek me etu free ho no also wo mpene e ma me nkoye adwuma nti wo ko ha dan wa shama ene ma me ashama ho na me kokotena ho nso so no e ho nso sa akonya mpena wo ho empena ni timi ba me nchen e bebi sam se me kura ye kunu wai if you for na beje ntokwa no ko ma me enu efri ho no mo e na adwuma afede ni kunu me kunu papa ketwa no e be se na adwuma se wo ma no sika no me enhwe enye yidi a badwuma ne be seye na adwuma se wie ya afede mimu metuo no menya adwuma kakra obenya ama me nso so adwuma na sey enti na se dan kura ye be haya tenem kura ye asem enti bra bi wote ofra Asante be kwa no so ne yire na dodo prapra na mkotenem te ne yire na wo ba fie ho no ma bi wo na do ye tanka driver enti no kwa baby adodo prapra na ma me bi wo ho no enti edro nwimra ho enu side na obetena ye nchen to hwe o hawa me fam ni ma me no so ati ma me no fam no na o ka che ni kunu na ni kunu eyi dan mu no a wonya mu hwe e de ma me se me ntinam me tina dan ni mu fie mienu ni kunu enye sika nkwa ha dan na me sa na tie de a efie bra ni so se de mi kunu de ye me no ha no onu kwakwa aso kra na na ye mu hyehye no enti no wobeba kumase ya ngo behwe bibi ma wofo wo no de asam na beto o manim se otibia o hawa me famu ni na me so eya sa na minima de pam ni ntim me kwaji machine obi machine na me de akochi ba ntimi de kochi ma sa na me kochi afulani ba brewa e wo ni side no frame no se me ba bra me koya wo se me mpama de o na me hu niam bi wo ho se man kan kire wa ma ye bone na me se maame adem niam aben wo se me hu se wo kuna busuafo pese o muku kunu no wo kunu ni wie a wo meka se wo mo de be hyew se wo na wo kunu enti ewura sori na dwane ne wo ma no fulani abre wa poso ana mbisa ne se na haye no se ni kunu yesoja ni na wakọ pension wa besi edan wo ha na de wo hu afa me ho no ma nwane ne me ma no a me kunu abusuafo no omo yo ma dwen se o meku me kunu no mo de na omo de ahye me se me na ma kunu enti me ba me badwuna asem no ho a me so me ni sika saata na mfie nan na me ma kumase me ni sika me be foka ba kumase ti me ye kakra ana me nya ka sika ana me ja ntafo no ana me de tawia no e bai uja ntafo ne wo enkran ho ana ofa tawia no me ka chen se ya onhwe omehwe omo ampa efiebra no enye fiebra no na bo aya ka me ba ya no fisa se na adwuma sai ti na nkwala no fa ho kirem maame bi nu adokono kra na ya na me mo ko gye ntimi ba me free benya aboso me miensa na wotwe mienu a
na me ka asem no magyabi enkwala no susua no ena on papa enua yi a ya mbo ya papa no ese chinchina me fa nkwala no mmra no mmra sirem ho no me yentafo na amamre ma wo mo ewo sirem ena me se entafo amamre no wo mo ya e de ohaw ena bra nkwala no ena mo se da nti se no ma twere lete me ensa ama mikunu se mikunu fa ema me fa nkwala no mmra nti mikunu so ni se waka kire me a me nkọ to wasema waka kire me se ne papa yare na ne papa se woni eba bi ya nana bi ya wo ho nti me fa nkwala no mmra no wo hu wo mo na ansa na obewu a wawu nti ekotwa transport ticket no adano a ade be che no na nkwala no status wo mo yem hwie saa na mka kire me kusi da bi obi a ya tu kwan na nkwala yem hwie o me enjai se na wonim de wo koye nti no wa antemase na ede nkwala no saa foka e konkran ye kodu ya modi omko sirem eko sirem edi be na nsa omo se me mfa nkwala ndem hu ani se omo se me mfa nkwala ni pie mra me am se di asem omo so mbe ya abamu ama nkwala no nam so abamu ne de amu nkwala no osan se esirem ha no obi obe ya abamu bia ofre mo otia na mo otia na ofre no ye ya abamu no wi a afi bia no eduane mu no mimi ni nkwala ni nkwala papa ni agise ye no anuane akese so odwan ne beku o se nkoko o se konfirm o ani fula no mo ne masa no ne ko se ni acheche e ma nkrofo ansana bibia timi adedin te saa se yanya saa de no a ese nkwala na brabo ese me nso kura no a me ye maame na brabo sika nto me nsem fi se ayemo otie nti o mo hwinhwim ne ma firi yensem tim papa fie no o ma ye bi da mama hunu nti no saa ba mo ne de menye enti mo so mo se mo ko hwe nkwala no e hye bere se o mo ye entafo o mo firi nyame ana se wo mo ye ntafo a o mo ye abosum ntafo no mo ko hwe mo se ntafo no firi nyame enti mo to o mo di ohima na ohene ne di enti na mo sa be fa abamo no aka ho e de wo hawo e beto me so o mo se da abamo no de o manya aka so mbeye no wo maya me ho ade ne nkwala ne yo mo dia ayambo ya papa na ekasa yi na ekasa wo maya me ho ade nkwala ne yo mo dia enti ne wo se wo mo ye nkwala na abamo to mo ye abamo ni nyina na me isu ti ayambo ya maame eye nipa na me mfa ne kransie yi ayambo ya maame na frɛ me ka kere me se me nya su no ne su na me su na be ma befo edo mo ho agim na me nyai na so mo ye bibia wi a me kwa ene ma na mo de mama metimi de akotu atwene nsu kasim na ma ye free na me se mate to mo ye wie ye no wo dwan na mo ku ye no edubna o mo ye hye ye o yare ya me mfamfra nduane ne ne me nyina me ko tu ni nyina agui ena me de me ho afedi enkwala yi ade acha yare na me se me susu me ye mpa ebofo pa me bo mpa ya ne ma me hu fa nkwala no enye enti maame bi ne waye sofo ba ne ni kunu na mde asem no kotu ne ni so mo nkasa nkire me kunu no me nkoyi nkwala ni team free saaba mu nu mu na nkwala ne ndi wo mo ho me kunu se da woni de ne papa no be ka kire wo mo no eno no ono ne be de obedi so na me sinto wo paka kire wo se fa ba kotu gem odo baba kotu gem o se da o manya aka no de saa no obeye na me se mate nti e wo mu na me fulani ni ba no e kan sa asem ne kire me no na wo ba kumase na nkura ne struggle enti afere na nkwala no sa atam na tewia no me be wu tewia na ekire nti tewia no e benya 5 years e na ntafo no so enya 11 years 10.5 years ne nya sek ene ma ekono na emmoa me na woni adwuma edan wura ne susu oje ne dan ama ono kura aba kumase aba hwehwe me maame abo me maame amane ese awade na metim ne sem gya awade e ba na so mbesa mma ba awade ne bie mu a ane gi se o musi nkonya na o mu se ebe boa me ansa na maba enti saa de me famu no enye ono na ama me dan kura na ka bebi a me ne me ma ne beda no ka edi to oba no bebo me maame amane ene no me ye de afere me kunu no susu sori a asema o ka kire me ane se mabusuafo apome enu nti na ama de ode ye me no menko na me da so te ne ho na me so me de minim se awade bi a nso hwebem
ɛna abusua no nso so no sɛ bempreduasa wonua anya wonua no mo paa ntimi dem nim sɛ ne esitie bia no ka me no bɛbra na ka bia bibi kakra de mpa ebo betimi oyi saa ha no nti sɛ wakase ya kyerɛ me de a ɛne na mesen adua so kora na mɛsa akɔ bebi da mesen no na me ntena awade na si biem ti o sɔre yeso okɔpɛ adwuma na me de me yɛ de msesa me mma ɛna me de ba kumase ya me ba ya na papa bi sa me na me ka masem nyina kyerɛ me papa na o se nti ya wo ha we na wo famu a wo ba na mbisa wa wo se nkwala ne ha wo no yo tena se ɛna ɔto ne nsa frɛ me kunu se 24 years ni na fie e a me kunu e be fira asama ado abade ya menim be ma na bewu be ma no wawu 8 years ni nja wade 15 years ansa na be ma no ewu ye 12 years me papa frɛ be ma ya amma be ma na busuafo a be ma na busua ni bia nsi ha be pem samre 24 years na be ma na ye den owu yi be ma ni wo na owu ya no kyerɛ sɛ wo fulani abrewa ne ka kyerɛ wo sɛ be ma ni wutɔ wo so a ye bɛka sɛ wo na waku no enti dwane gye wo kra nkwa na ye den na ani owu ye na woni ho enti mimi ba ye no me benya 15 years wa ha na be ma no sɛ na adwuma sɛn to koyɛ adwuma we nye yie koyɛ adwuma we nye yie enti me wo ho no mo na me ba tawia no wo be wie Jesus to wie Jesus no na mu aden ma me na yo so be bia ne yete no ne yete doctor bi quarters ti ne ben officer smith enti wo no tennis wo ho squash wo ho na yi wo ho no mo just agrogro wo ho enti lawyers fo a doctor fo na a soldier fo ne niam nyina omo wo ho no enti nkola no kokodi agro omo ko chi tennis ne yi no mama musika enti me batawia no na papa bi wo ho no akokɔ space opa me ba na sempa wode me ba ne ye ne bakra ti me ba ne nya secondary school wo prempe papa ne fa me ba ne kanyina se me ba ne ye makwan no wode ne niam ba fie na se me ba ne be kwa papa ne driver na be fa me ba no ko school che se bibia nche se papa no enye ne ba ne me ba no enti na je se me ho ahi ha me kakra e wo ho eneja me de bo mpa ye se nya me be ya adom me wo ho na me hu se me ba ne kakra edi asem tawia no 14 years ni edi asem na ama me bayi aye kakra enu an se mpenyufo se ena ebia wanya adwemu yade ena omutam no ede ne call hospital ti ede ne call ena se doctor na omde ne call ena ye doctor ne ye panyi e wo konfonochi no akwa pension no anka se ebia ne hospital wo ahojo wo to mo de ne call no doctor de pane no de wo no se na akwala no e huhu masem na nye adwemu yade nti no ebe ka akwala no maneka kire manyina pie bai ni nti ni komu nti ni nyina ti doctor no kura ehu se waye mistake nti eno no ebe ma me bre wa akwala no ho pa ansana akwala no de ka kire ma no esa be ko bi se ye tobo ma yenhwe ni sei na mo amene metiefo wo mantafo no de na ato nkwala ne mielu sisi ya ntafo no oba no ankasa no tama oba no wie say you know SS no ono so be kwa secondary school no na me ka che be ma no so omwa me na me mfa no nko be ma no ma me 1 million pe na me se enso me no ma me 2 million pe akola no ko school tamale me wo ho na be ma no me kunu no frɛ me say ayembo ya ne se wonya de onfa okwa akofa akola no e wo school mako ni fie na me se akola ni nimu no enti okona so okofa no akọ school a wo so ketekete na obeto no akra no wako wadi sumye bekata wo so no ohu akola ni biem enti no okwa akola ni nimu no ompene nko enu anu no manu asemni me wo ha ne ye se ayambo ya na akọ school mu ho no mo e de ne normal akoja akola no akola ni ji normal no pen normal ne yira me wo ha na me te se me ba no wo yare ne katre ma pi ne katra mani pie wonya twere yade na me se ne de na ya akolan satam so na me niska nti no me mo de akolan ne tena kam no me de akolan ne bre me de akolan no kompa ebo koye amantis na me fure me so me romani me ko faratade no mo je se mpa ebo ebe wi ase no yese me kuna busuafo sek me ma je nkwala na aboso enu nti ade nti na me maja me onu ko fa akola no na akola no wan hu akola no nti no wo be se akola no wakunu wokunu a me na me ho be kire me because sesi an me na me nwu bi nti me na me ho be kire me nti wo be se akola no abrabo
enti sesi ade na ya akwala no oba no sesi ano oba no nya adwuma nye be ma panyin so saa ketwa no so oyetewia no sesi ano edam yade no mato ama no edam yade no 14 years ni afibia asamre na eba afibia busumidu ba akumu na eba afibia fitin fie du nan ni eba oye dey eba oye kakra wompamani ma hwe wompani nuanom nyina ni ma hwe ba akumpo de eba ye Dr. Sampana a oye adwuma okofo no chi wonu ene oni asojafo wodwane eyasa no odi medika che say woye nima basa te so obi a obodam wodwane ko golden troop omu de dade ko bo ni ti wo ba be ko sa ne niema wodam so okohye ena ayi asojafo officer fo no ne ayi omu de omu ka be si wo no omu de ne koye nti omu de ne koye ansa na ni so tete no ansa na omu timi ama me ne nuanu ma ba akwala no nti e ba sa nyina no ena me ye de me ka kire nti last year akura me ba ha be kan say me pese me de asem no ko e ma omu de kwa FM so no omu boa me na me break sese ya no me papa busuafo se me nya abotre tobo sese ya ye ka say okuna busua no ayabo ya ene omaka enim say na aton omunim dia no omaka womasam ne say me papa busuafo no we ne sa ba bie mu no na papa busuafo no suko hwehwemu so omo ntia ase so omo wofaase no ye fie dam ni ho na sa de we na je say a doctor fo nyina ase me eba won numaduru akola no so se ono so numaduru na ya nsem enti omo so ko hwehwemu omo ko hwehwemu asema epie ye ne say me kuna busuafo no na wo mo asansuo kanche ena ayi no friend say entafo kukuo no wo mo kanche egu kukuo no mu se ne be ya e be se nkwala no afesa tobo waka de si ukuna busua nanim se sei na mo makodue mu a mahunu omo ka de me papa busuafo na frɛ wo omo ka de asem omo ka ya ne se eye no kura pa na nipa ohwehwɛ mu no ohu ade pa na omo be ku me ma no na me de me ma no ntomago aba ama omo de aye me ma na yie ama nkwala no ase ahye adentia ana me ku me papa busuafo bi sa mo se adentira se adenti o ma ya sa me ma je nkwala na boso me ma nkwala ne ma efie omo se me mfa nkwala ne mra me mfa nkwala ne ma enu nti na omo sunso ne ombe ku nkwala no ma hye nkwala na se enti sese ya enkwada ntafo no kukuro no a ewo ho no enu omo nsa se nkwada me se o se nsuo kukuo no nti ntama na me kunu ti ase no na me ka chense sa na tie de a on kan kire papa na wo ye sa de no wawu ti ne ma no o mi sa o mo se de ne de beye na ye yi nkwala ni tie free sa de ni mu na me kunu bi sa ayi no papa ne ma no na o mo se o mbeje wodwan ene nkokɔ nson na o ma yi nkwala ni ti free sa abamunu mu na nkwala no ho atɔ mo nti mi so no me free kumase akoi ekoto odwan no ene nkokɔ nson no ema minua na me ba no a me bra ba na da ne ne ba ha no wonu ni nua keto na wo fi wonu na koja me na me de niema no koye me koye yambo ya papa asa akoje niema no ade si wo se wo mpene yese me de nkwala ne ba ena niema no so a wo ka no so no won so wo sa ba be kum foforo de aponche na be kum ena ne baba ako na waka ba mi ni bi sa se na ntafo ama me na omo yeye no omo de aponche na yeye na me se da bi ena wo wusire ye no wo wusu ni ti ena me ka kire ne se papa na ji wodwan ne nkokɔ ni nyina ara sa si obi omo so a omo nya ankwala na omo se fa nkwala ne bra be ye dai omo se omo omo de hye enti omo na wo so omo ji omo ma enti fo omo bra sirem ho be ye dai mi fo omo mra na omo be ye on papa yie no so no omo be ye papa na yie no omo twen ya ka be 15 years 15 days ena omo kaka che me busuafo se me fa nkwala na mra no omo me ye yie no ena me busuafo se kuma se ase no mu twen nkwala no so nyi adwuma papa bi ya na ma twen ya bosome nan bronya chi bosome nan ya mo ba be ye yie na 15 days no sika be na metimi di nkwala no aba ne ya ba be ye yie no enti no mintimi nya sa sika no because me ba omo ma me bibia mfa nye nkwala no ankasa betoto bibia on beje mponche ne ma ne nyina nkwala ne nya sika enti omo do munya yie no nchire nkwala na ankasa ba be ye omo de ena omo ka kire me busuafo ne se sek omo ama nkwala na ama be ye yie no a omo ye yie no wi a omo be hu kwan a omo de me busuafo no be fa so to omo ye yie no wi pe na me bra me di na chi won kran
ɛna ɔmo ka kyɛ me bra no so ɔmo wɔsɔfo bi wɔ hɔ na ɔmo frɛ no ka kyɛ me bra no sɛ me ma mfa nkwalaa na ma ɔmo ba bɛfa nkwalaa no na me se mate mfie miɛnsa ni ɔmo mɛfa nkwalaa no ɔmo nka ahwenkyerɛ me na de yɛ me yakora ne sɛ ɔmo da kokora ni hɔ ɔmo frɛ me ebisa nkwalaa na se enkwada yɛ awo kan ade wɔn mu susa na ɔmo susa sɛ si mpanyinfo no tafo na yɛ 34 years ketewa no so anya 29 years a kyɛ sɛ me de ɔmo ba ne 24 years ni ana me de ɔmo nsusua sɛ na ɔmo susua no ɛna sesia no ɔmo nyini na me se sesia no me ni sika enti sesia no tafo na mamra ɔmo ayɛ no ɛbɔ kyɛ sɛ me nya sika nto me nsɛm sika bi a menya bia nso na nkwala na yare na me de akɔhwɛ ɔmo enti ɔmo ankasa nya de ɔmo ankasa nsa no nsuo no ɔmo sese gu ayi ni mu a ma nkwala na yare ɔmo njai nsuo no yɛ se hwan na sese gu saa ayambo ya papa na ɛyɛ ayambo ya papa ewu ne si anaye ayi no ayambo ya no ni sirem asobila no na ɛyɛ saa de ɛna asobila ne sick wɔn ayi no meeting for na frɛ wɔn asere wɔn sɛ wɔn agya wɔba abeseɛ na ɔba abeseɛ ɛnyɛ tumi na okura nkwalaa ne nti no saa sedeɛ ne nti no ɛna wɔn so wɔn bɛku nkwalaa no timi papa abusuafoɔ bu fui na wɔn di wɔn atam sɛ nti sɛ sɛ obi gye wadeɛ a na sɛ wogye wadeɛ a na wɔn nsa kan ya nyɛ sama na wɔsɛ wɔn sama nipa korɔ no ku na wɔsɛ woku nkwalaa no na nkwalaa no ase hye ana ɛna wɔn so mpene ɛma wɔn nku wɔn wɔ faasefoɔ no nti no so wɔn sick wɔn gye nkwalaa no deɛ a wɔn nya abotere na bronya di twemu a bosome miensa kɔ nan mu no sɛ minisika kɔ ɔmbɛboa me na me de nkwala na ba sɛ di enti no aba ha sɛ ade ma ba ne sɛ mummoa me sɛ ano nsamanfo na ɔmo se nsamanfo na ɔmo se nsuo yi nsamanfo na ɛyɛ nkwala ne saa no sɛ ɔmo ankasa na sɛ nsuo no egu efom because na ntwie no mabusuafo me de minim yekuro mama mere no mabusuafo na asem ɔmo ka ne sɛ na ntwie na ɔmo agye no wɔn ensa na ɔmo de ntwie no ɛbɛyɛ me ho ade no wɔn kanchi ɛma ɔmo bus ɔmo nsamanfo sɛ ɔmo de ntwie ɛbɛyɛ me ho ade nti sɛ mema na mɛwo ɔmo no ɛyɛ nkwala ne dia ɛnɛ sɛ me wukura no a 24 years na ɔmo agya mesi hɔ agya nkwala ne nyinaa ma me na mehwɛ ɔmo no me wu nne kura na ɔmo no ba bɛfa me akosie ɛkyɛ sɛ gye sɛ ma ware me ware yɛ na sɛ me to nko ade a ɛyɛ amammerɛ sɛ na ntwie miɛnsa no me no kura papa kura wangye nan no ɔgye miɛnsa na ɔmagye no ɛyɛ amammerɛ sɛ ɔmo na ɔmo kura me bibia ni a ɔmo na ɔmo kura me opɛ sɛ yɛnyɛ den na ɛmoa de me pɛ sɛ mo yɛ boa me ne sɛ me ma no kukuo no a ɔmo de ayɛ abamo no ɔmo fa nkwala na kukuo ma wɔ mo na mo mu obi nkɔ fɛ ɔmo so ɔmo mpene me kɔ ɔmo amfa ama me me kɔ hɔ no mo ɔmo so ɔmo mfa ama me ɛna ɔmo so ɛno so na ɔmo sesɛ nsuo ɛno so na ɔmo de nya nkwala no enti esia no me mabusuafoɔ mommoa me ne mabusuafoɔ nkɔ fie hɔ na ɔmo fa kukuo no ma nkwala no ɛhe fa no ɔmo no wɔ ɔmo wɔ benaaba kusa naaba wudu bolga na wo ya kozabila amani wɔ hɔ asinda kurom asinda ɛhɔ na kusa naaba kusa naaba no ɛhɔ no ɔmo wɔ nti wudu benaaba na wo kusa naaba ɛyɛ ɛyɛ tobo mɛsa ba hɔ bio ɛyɛ asɛm o edisese deɛ nsuo no ɔmo sisa gu nkora ne hina ni mu sɛ yɛde sɛ ɔmo adɛyɛ a nkwala no ɛyɛ yɛde anamaame na gye abɔso na ɛden kyerɛ sɛ sɛ nkwada na ankasa abrabɔ no directly or indirectly ɛsɛe 30 something ne 20 something ne deɛ saafe na no kɔ na wi aye bia a obodam mienu aka ne nso oba ne bema omu nya dwuma nye wo man ko school ana omu ayi no oba ne de owie secondary school na bema panyin de okɔ school a omu ma ne nsua de me ma bresa anu amu o ma nsua dwuma ono no okotua tennis no no wo tennis court ho on papa wu ya o kwa yie no ba ye pe a o mu se akwala no wo tennis court ho pe no tennis court fo no o mu a wo kire obi ade a o mu ntua ne ka so obi nsusu na beba na obekira na de nsusu a na ye efi ho ne te koye eye na se ade ya odia na obi agye aboso a adena
ɔsɛ no ansana tinka deɛ nkɛde sɛyi ɛna mmom na ɛneɛ yɛmfa nkanche na ɛneɛ nka ɔnyɛ ye ne yɛmfa ntwe no adwene ma yɛ so ɛmoa mo mafie na mmom yɛde sɛ nipa kyale sunsumu nneɔma wɔ hɔ woyɛ rɔfa ɔho obi de kosua wansi di bɛsɛ wabrabɔ wiase abrabɔ na ayɛ bɔ no ehu o minim papa bi nana ne nana ɛwɔ suman sɛ woyɛ ne nana ne ba na sɛ papa no ɛfrɛ wo saa brɛ koraa deɛ na fon mui deɛ kodi lie ɛkɔ communication tie bi a wote memfa ne sɛ apiadu ɛhɔ nye kuma sɛ ɛhɔ yɛ Ashantere gye ɛboa ɛhɔ yɛ ofori krom sɛ kumase na yɛ kuma bi o kumase ne yɛ kuma bi ɛhɔ yɛ ofori krom na bi a obi nso te bi te sɛ ɛdwo so hɔ nso yɛ Ashantere gye sɛ obetu bɔfo ama na kɔ na enye yie na communication wɔ hɔ a yɛ change communication no number enti sɛ me na me kɔ akɔfrɛ me bagya taba wɔ dwo so a me kɔ apia du communication a na me de dwo so communication no ama no enti hɔ no ne wɔ bɔfo enso te communication center hɔ enti o wɔ hɔ na bɔfo ntimrika asɛm no bi da me ka ne no na bɔfo ntimrika wanya kɔ o kwa bɔfo na obɛfrɛ yɛ no wo betua bɔfo ne ka kyerɛ sɛ ɔne tumrika ba bɛfrɛ o sɛ wanya kɔ na wakɔ akɔgye na oni nipa no akɔ kasa enti saa na papa yɛ ameka na sɛ no ɔyɛ owusuman sɛ oyɛ ne ba ne nana ne wɔfa ase no wɔfrɛ ka kyerɛ o sɛ ɛnɛ empie mempie no abin obi a wofi a wofiri mu papa yɛ wo ya sɛ abusua no mompɛ agyapade ɛka akyire na yɛyɛ ho amamre gya ne kwan na krachi bi sɛ wɔn deɛ wahu Kristo ma gye Awurade adi ti magya bɔne yɛ wakɔ papa yi mpasia koku kuru bibi no wɔn si jayo krachi di ninamu akɔman agya na bia so hwiti bibi wagya kwadna kɔ hwim tu ogya hwi mu no ɔnam kwan so a wɔba afie afei bo nse krachi na ɛkasa bɛyi wabɔdam aduama wɔ hɔ ma ni nnuama ho agorɔ me da bia meka sɛ ohu obi na wonnim obi a emfiti prɛko pɛ ma wano ntia no wanhwɛ yɛ obi bɛtɔ die ni dia yɛwo na papa ya oba na news no oka sɛ wonam mpo sɛ yɛ kurom na hu sɛ obi abie ne ntumam ti sɛ wo fira a emfa ho nkote gina na chima ne mfira nwie nakɔ emma obi haw emɛyɛ wo haw ma sɛbesɛbe wo nkwa no ɛso nkotwasini ɔkaw menua kɔ baabi mesrɛ wo ensoso obi wɔ hɔ a onim di ɔdenam many obi atem basa na obenya asem omama na this story we ba ya obo ase mango ase traffic light mate ni o kodi di papa da tem wo wafa no trotro mo seconds ka ho eye sei ni eje o se wo boaje sei ni eje no adidi papa ya tam papa yi si okoka wa hwe papa na sum o hwe na sum no olumayo ni asu ogina ho ne bag na ese ne kon ordinance atum o se krache me na wa hwe masum no ansana na nu besi me na wa hwe masum no na krache ne nsa aka akohyem power day hweye na wa mfum obi se wo hu ni mfum a onua ko baabi we wa hu kwan ya fa so e de grepe nkwada no so ma wa ma bibi do beba o so mfom ma
asama make nyina no me de ho wa ye nyina no me de ba be si baabi de o tie mi no follow de make ne ye no watemase hwe ye nuanum siremfo se obi tu kwai free sirem no ba santemam ha ana se okonkran na se nipa kro ne yabo ne so brafie na omma nipa ntumi yare de mu odin asama make siremfo mu nim otumi yare otumi kokohia obi a ebia nipa ne wani tumi kata kokrum obeto obekọ nso ababio no na ne ho nso atọ no sɛ ye kasebra na wa ma bibi do bepa ɛna moma menkɔ mia mempanyimfo a eduru wukuada bia me ne wo no mu hia ɛwɔ afidie yi so ɛna ye kan manager aba ye kan eja katon so aba ene mempanyimfo yi free Sechedumasi Rural Bank PLC na Sechedumasi Rural Bank no eyesika Krobea Yaw Asante mu eni edi edwuma free na de ye wo Sechedumasi ho ne se wo de ofun na ekitawi ya link de ama wa account no wo pa winsi ya banking ho ba betumi discard to account mu wo pa winsi ho ubetumi nso ayiska sa magic number no wo mo de ya nwanwade se ene maame adwoa yegwa ewa ha manager akwa bebru ye jakra na umpomu nyankopon adom na won so very good nyankopon ya adom me nso me hoye eja kata akwa bebru na hote say bibia yeboko de very good maame adwoa oni hu ache Sechedumasi Rural Bank PLC enematiefo yi wo mo asom kam ho asem kire wo ayo akra yeah myself When we back as here from Sechedumasi Rural Bank PLC med yadin fie 45 good years near ye ba banking system ni mu no nya ohaw biada sure we 45 good years a ye ba banking system ni mu nso so na ye wo 8 mobilization centers 3 ye wo 8 branches 3 mobilization centers sure ye in products ne de ye wo bebre good na enne de me pese ye be kasa fa ho ye loans no okay Sechedumasi ye loans a ye de emma ankrankre okay anase abaya adwuma yefo obi biara a woni Sechedumasi eye adwuma ebedi adanse Sechedumasi ye loans nan kasa na ehote na ehun etwanso good edi kind ye was salary loans kasa salary loans ye obi a woje na ne bosome akatua free Sechedumasi Rural Bank say private say a public na government o ma o sika free controller ho okay eba na private no so ye na nkasa ye biebie ye na nkasa ye enwuma no se say ye na ye wo Otec hanom Otec adwumayefo apart from CEO no anasa adwumaye ni de adwumaye run no etua neka no otimi owa akwanya so say obeje bosia edidi ni dwumadie bia efata na ese ewo Sechedumasi Rural Bank ene ankrankra de no ena afen so ankrankra de no se ebia sabosome no enso ye na so wakọ ahohiehie bi mu a ye frɛ bibi overdraft ana salary advance ye betimi edesa bosia bono abowo ye kan sen ye de bowo animu ansakra na obosome na akatua na abase ya wonkogina wo bi so enkwaka wo haw ana se wo problem emfa nkyere nipa no na wo wi a nipa no wada na ni aka cho se ebi ni honomo nti Sechedumasi no ye wo honomo se ye bema yen customers eho ato wono ye wo microfinance loans so ewo honomo ene ye wo group loans obo honomo na wo se me baba be pobosien me hwe me ho a minya obi a obe guarantee anase guarantor ede amaminti na se ye dwadifoi anase ye tonton wade
Yana nkasa na yanka ye humom. Okay. Group of 3, 4, 5. Ifiri miensa eko. Miensa eko no. Mobetimi aka mo ho abom. A form group. Te say association anase bibia no. Mobetimi aba Sachadumasi Rural Bank. No mababa beje bosiana obi akra ente ho ewa anaso obi ante se mababa be bobosi. Enti ho no manager mesrebusa wo. Eba ne saa esese medi bibi na ebedi ejinamu anase se group loans ne ho asam na make. Bibia group loans no yemfa bibia ensi awowa. Okay. Yemfa bibia enyinamu mo ankasa individuals na ma form group no. Say Sama weye antimi ye friend each one skipper. Okay. Wo tia no na wo hwe se wunua so no etia. Enti no wo munyina no mo bekọ benkro mu na mababa beje. Wo betimi age 1000, wo wunua bi betimi aye age 2000 mepmacho wo mfato ho na medeye. Sure. Esnu obia ne de na hoɔden ebetimi agesa loan no ene ye wo loans nsoso ye de ma akuafo oi nti na akuafo enya se ye yimumu sachaduma se ewo ho de ma mo se mumfudie ne eniama mudi egugu moniama no so no fertilizer ne we decide ni nyina no mo ba Sachadumasi Rural Bank bosia wo ho no mo se ye den ebema mo ene ye wo smart loan no so ye loans via a free controller wa wuji wusika a free controller no eno no wo de affordability no eba ho no ma eno no say wo save awo Sachadumasi anase wun save wo Sachadumasi Rural Bank wo de fabra na Sachadumasi Rural Bank no ye be so ne abo wo bosia eno ye smart loan no en ye se wudi dwa wa ha o uni dwa wa ha o wo de affordability ne ba ne assess ye no ano no sa pepepe o qualifying kwa dia na ye de ma wo na se ebeye ya ye de be ma wo wow ene ye wo funeral loans funeral loans no so ye se eye de obi nka nche obi se emre fi eye ba na wani aye ntoto nipa be sha mo wa keke ka wonsam nyina awie no aka cha se na anokra na me peja sikai akotua school fees wa amantem Sachadumasi se sa hawo na eda wuso ni nyina no fabra ya je sa hawo no asoa beka wo hawo no ekire yen se medehie ato intini me pesika bi ade aye adwuma Sachadumasi Rural Bank ye wo hono mo se ye beboa wo sa kwan no so na afen so ne ye wo social loan ene ebia wa shia ababa wa bia na sa brante bia wo ho ye ne fe ensa kona ensa ba enye mema nko na eware ye ene ma ni nyina so eje bosia ede eware inti no sa wo ho enso wo kwankwa bra Sachadumasi Rural Bank na beji social loan ni bi na bibia be cotton be die sikasem die me mfa ni agro chese sikasem die ehonsem no ede na sebe obia nso pe baabia ode ne hu ko wura no obenya mfaso afri sa abia no enti se ne wa kire yen mo besia bo emu nhyehyeye eni se ne yatie fata ato ma yen baabia ye betumi awura sese ya ne ye behu Sachadumasi Rural Bank ansa na makowura kato Kromea Sibium. Semi di kan akasa no mekasi wo 8 branches, 3 mobilization centers. Yeah. Sachadumasi ye wo Sachadumasi market hono mo na hono mo na ye head office ewo. Ehwan so ye sa wo branch esa wo hono mo. Sachadumasi market hono mo ene wo adra GPRTU edan ni mu so. Okay. Na wo ba Kenya asenso so na kwabri Kenya asenso so na ye ne MA school no ena edi nhwe ni mu anase ubisa wo bia se ubisa akra keto akra na se ubisa se abrosan ase wen a wo de be kire wo bank na ewo hono no wo firi hono na no aba angunaga nso so ne ye wo je nefuo ni ma na se angunaga market hono mo hono na ye di njuma na oba aboabo nso so na aboabo nso so na ye wo aswase akwan so okay eben post office onomo good tafon so ye wo club 600
ye ne mofretro no na ehwe mofretro school no na eye nhwe ni mu na wo ba bompata eye edum Boss FM echiri hono na ye wo hono na mo shizongo eye me ankasa me branch nso so ye wo second station hono mo and ye wo 3 mobilization centers no so no 3 mobilization centers no ye wo enyinesu eye Edra such Dumasi municipal. Yeah. Near what a cherry and so ye Efija kwa Bray North. Okay. Near what Edijine and so say a woman pon municipal. For number the twa so my answer. See number wo fra ubenya yen and on ekosi you na nkasa honomo eye Mr. Michael Kwabna every year ne honomo. Number near 050 168 168 27 37 37 37 050 168 27 37 37 in case I say o friend na say anko another number obetimi as our friend is 050 161 79 24 050 161 79 24 ti eno sa numbers we ekosi you na nkasa honum ti case se ye kire bibi mu na so want ase anaso wupem kiremu feda obe joso Ayakato, my member so we share the manager de fa ye no a wa mayen ehunu besia ahodwa se me de me ho bedom se cheduma se wura banka bra me ho aye me hene no mo yira mo de be ma me nam de tete me ho afia ne aboa me ba yi se me de me ho ba bedom a ehe fa na me de me ho wura but Asembebadabi michia se cheduma se fusuna na yen chief na staff na bebia ewo bia no ye wo branch o eweduma ewra branch wa manager so ekere hwe sister Becky na mesisa obefre na mo issue bia wo bia no in term na challenge won obe resolve am se ekọ Kenya so station so ho onso ehia mehuna ono so explanation be about product young product na send your manager boy you know nanye mayenhu product ana service bi a medimi nwura mu a who say me anso medimi ho ahye yi e wo bank ni mu yeah eba product in the yo bebrebe as last time meken say ewura ho ebeba ye be interact with our client in the first obi ona what the your current account your susu your savings your fixed deposit your ombadache your those accounting but ebia ebe no ekade pesusu na ebia so na ne ehia susu no ye de ma wa further in future no on bomba enyame bi o ebe nya access no one salenka you don't need to so na ho ne yen products ye be dead ye be advice wa obetuma bomba we adwuma na akodo as ekeno them account ni now so na eba the most important na the eba buy the Ghana card beba with digital address then passport picture and put there. Don't worry about passport picture. Any branch be a Barabiano, just go with your Ghana card. Good. We advise you your chow accounta obey a good damo. Na account bia so wo bia ye bebuya ma wo bia no. Advantage owo account ni nine you get access to facility bia loan bia our current account na so salary loan benya salary advance benya savings loan benya susu loan benya me bada china loan benya me bada chini nyina etumi deje pacho betu wow nti ye na account ye woni de eba ni advice ni ma account obe teleda obe boawa men pupu tin drain in future na loan na mbo e free bank no ye mfam okay tini na de epemboa ye de bem shares ne ton ne guso koso mpacho ogudu so lokodo meden metumi atobi
obebia ewrayen branch bia ebenye biato yebwe ye ni cut off ye nye bia just get into any branch bia no ebeto 100 cedis and above ebenya shares ni biato etoso o certificate o receipt to bibia on sabe kan bibia nyame adom na time beso na yekoto abana wo privilege ebe de ko akoto bi na me de da ya na metu omanfo fo se omo to no omo nto ne dodo na unya ho mfaso a wanya ho mfaso bum very good ka bibi kire ye twato e fa mo fixed deposit a mo ye ne ho pachom da se one beautiful aspect was a cheduma saying there yen fixed deposit no yen rate ni esronko nti bebie wo bia no tutumika ne rayen branch bia ewura ho a yen yo tena ho ye boy account ma whether wa account any account ye be find means in which process ye be ya more then you get access the ebenya fixed deposit once ye de ma na ye bibia ye ma special rate na no ye do certificate account na de ko into Asem when bia bebia no you can just walk into the branch with your certificate then whether you want to terminate it or you want to renew or you want to continue it na ye be ya ma kama very good and your manager says simi number ni so bi we na ye nko de man to me amusa na amamfo mfiri musa number ni 050 168 27 37 050 168 27 37 na another number ni 050 161 79 24 empanyfo awie ya beda wasepa ne madaje won kire na boa yen enti ene wa wutie asempapa no na wate no manager yegwa ene owura akato o ma ba be kire yen bank papa ena memede me ho atwere enti won so fa ho twere bank papa no wanya hoto eno ne secheduma se rural bank plc e maka kire o sebe oya be ma na hote ase no wanya 45 years by this time medwno ne ba nanso yente ne ho asembone yebeka se we di oye be ma papa sa na se cheduma se rural bank te 45 years and still counting yente won ho asembone enti e kire se eye sika korabia so de ho bona ade nyina be diapoa wo de be wie yiye enso de amawo tweme na mintwa be ho keto e bi mra yebeto aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the also wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akoso ya wonim se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi
Twina memene. What be piazo free say require mu. Enuom yenu enye na ewo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratuo yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branch ene maba awa ekwajem mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mu kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hyehene ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de yetuma wo kuma se wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye bi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras
any electrical appliances biya. Choose Simple Plus. Samikan, se Chrome had dear when he had the pahino. Semi motia quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shemai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 omo adwuma penti omo atre omo nkwaba mu omo anya branches maako enwotwe ena omo anya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank omo dimu akotene eyi na omo nyuma pa omo eye no ebi enie omo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos omo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi Yabosi and Betrema Dumemu, na Kwambe and Mefos on Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of Jomisha no pa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Anglaga Onion Market no, Omo Beno, Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asantema Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechere, Fijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Guess which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Bojiemo Banuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. OTEC 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 Yadamase, Yakoya, Yasaba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asembebadabi Jumedia no wasugusu and every wutie, and every oh, hey. Nawie Shanenso. Sir, Onyame wo ho heba. Ene wie won motaye chipa we Jumedia ye diemu. Onom ne de basa enupa no abedwa so. Se wo ye oba tan, wo ye bema, wo ye akokora, abrewa ana ababawa na wutie mi a. Basa nwe emebimpa ho. Kire se enuro ne enuro. Ye wo basa heba capsules. Ye no de sa atopa ye. Wo ye obi a ye funu yade pa no hye ene dawso. So yafunu yade ka ne ho anefie gya dum. Oba wonsabuo mu obre pa be ma wonso waye mre pa wompem nioma nkoye 2 minutes ya na obo wonso kokko binti uni ahoto ukokko paipe na asem kese asi se wunya basa heba capsules a wawie yese o cholesterol wosoro oba na be ma ana infections bia dokro wo ye ho hwie nye yie
pe basa heba capsules na de nonom na anonom a ebeboa ma asumdwie abafie ye wo basa heba ointment eno nso oye oba na wawo akwada ketwa no fa bisra no wate ebeboa no asabra ebi nye no asram enye no pampers rashes ebi mu no entosi ebi mu no ahohye entinsi akwada ne so da kire se basa heba ointment wo mu a akwada ne ho eden ena se skin rashes bi wo maame ana papa ohunam no ani sei ensansa o say yes ewu nipadua no honam kanka wo so nantemu apropro ni wo ye dwumaden ti ya na nipadua no wabre fasrasra ana yemfa ntwetwen ebeye ni nyina amawo na ba bi eton no obi awokọ a basa nu pe wo benya bi KNG wo bi Misty Heba wo bi Danny Heba wo bi Colenac wo bi PFA Freddie Menz any ba bi eton no obi a doctor na nkasa number ni eye 0244 26 7725 0244 26 7725 na ya Bolivia Enterprise nso okumase Sofoline alignment on money multi home no eni die nimhwe udu Sofoline alignment ho a multi home ni hwe ni mu na future life smart food no ya Bolivia fo akofa ba adwuma wode yo enya asem ketwa ene wo ye oba wo ye bema na wo tie me yade bia beda wo so a wo je wo ho a enye oni adasani bra beje aduane aduro bi na kodi na abenya nkwa aduane aduro yi vitamins ni minerals aduonum yensa enewom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matontwom de ehia ne se obeba ye nchen be kire yade e ha omu na ye hu se ye ma motabella ye ma future life smart fiber ye ma future life protein ye ma future life oats and future life zero o yade a wode ba na be kire de ma wate ye number nso ni 0246 01 0150 and 0242 87 8090 unya fresh ahoma we ya ya Bolivia Enterprise for abeje so no akasa ne akire nsemu nso de amaw na ne Osipes Enterprise ye de Kumasi Kejeti Dubai market ni inside ene ye wo police station e wo Kumasi Kejeti Dubai mu no ne nchen pe na Osipes Enterprise ye di adwuma onuada sani a wutie mie wa wani tuase Krobea de adepade memfa ni agro wate ase enti se meka Osipes ho asem de akyerewa kaisha ne nso na hunu se eye ne papa no oton se wo perfumes a eye kama perfumes egu ho a ye kase wo ye guy brand bi te se Assad ebi te se Polo ebi te se Metlot ebi te se Club de Nuit any other perfume brands a ewodi na nso ya haide bo da form ya yen very affordable very quality but affordable eno ne de ye ka de akere wo betumi abetu bi akoton na abetumi abeto ne nkronkron so na wo de akwa akodi odwuma oba slippers a ye wo ma de mema de ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace any other brands of slippers a oba betumi koton beto ne nkronko na fa kodi odwuma wate high quality but affordable prices any amount. Your number for further enquiries 0249 23 8370 and 050 252 0634. Unya fresa huma wipe Osipes Enterprise. Ya beje so no akasa ne akire nsemu nso de amaw. Na traditional Dr. Dawood papa no a oda Dawood Eba hospital no papa yi na eto nsa afra wi anuanom ye wode onim no tumi de ye adwuma na de boa adasa Dr. Dawood papa no odoma nkoma de ache no ene ode ye adwuma nso boa adasa enti enese wo ye oba na wo yefunu ni ho wo breo ye de bo wei ni ye de kohye wei eho akwankyere a wo ye nanso sete de enkosi aga maami ei keka ho wate ni ye de atudin ye se wo ye bonini se wo mpese se din ne beto so a Bra Dawood Herbal Hospital papa no be ye hwehwemu adekodie ntie ma untumi ngono obeye afiri wa ma otumi awo
be ma bi wo ho asebe ne be ma ne da fom bem oye ne hwie nye yie obi die mu ayemre oye ne hwie nye yie bra Dr. Dawood ho wo de apagya no o de be kaun ebe pagya ma ho ato mu asroku yade de mu ato fom papa no wo se wo doma nkoma ne pa obe sorry wa si kire yade nie mojabrusuo nie enemu yade de ne ho abebɔ ya wo ya wo ho hwie nye yie ama be ma no twea na atwikom wunya babedu doctor inchen a obeboa yade etete wode ye wo na unimu o brejo sokrapa edane a enkane na Metro FM ni womu no saa dan no amu na Dawood Herbal Hospital yedi adwuma doctor number eye 0244 886437 and 020 168 1717 Diama yaresa into be friend Dr. Dawood say ya wone papa no nkasa na de wonti ase bia na wiei obekire mu nso de amawo na wie me kanfo bigo soft drinks no e de mawo say nuanom ne adofo e say wo hwe weather no ano ye hia omo obrofo bi a omo kanom say the sun is too scorchy say scorchy bibi sa oh wotumi hu say awia na hyew wonamu a enka wunya bibi pa bi na wo de atwiw menase nanso watoto ani atoto emfa unhuru de wonfa eneme kanfu bigo soft drinks na me de ama wate onua se wo gye a eya agede a chele no fananti wawiam o ton wade na ukura ubigo wo nsam o pai kakra na wasepe kakra ne feyo ahoɔden ɛsa de ma wo ma de ton wade ye wo bigo cola and ye wo bigo orange a perfect vibe ya winya na wo de yaw nioma ebeboa ma nioma nso akoso hwe bigo cola isi se wo sepia ekoni padua ni mu a utumi hu se ade no akokoduro wom ade no utumi hu se ni taste no eye very rich na ekoyo edemawo bigo cola ne ye kama ena bigo orange no eno nso se wo nomu a wote sa fruity punch no sa puncho wo say orange taste bi awura mu bigo orange eye kama enti baby a wonam bia no choose bi bigo cola bigo orange nen refresh so ema sa pure joy no ema honto wutie mi say bia dwumadie bi ba wo to nsa frɛ nipadom say ye wedding eye yiyo bi abadintuo bi baabie nipadom ba behia bia no ama bigo soft drinks no ebi mra ho na onim say ye woni cocktail so wo ho ye woni apple wo ho ye wo bigo coconut so wo ho ye wo lemon lime wo ho and ye wo strawberry fadodo mamanfo feeling pure refreshment no mo mani nye na vibe ni mu awura wonye what you say Trillium Industries Ghana and ye di bigo and you may yaba your number nie bibi a person offer ye ni di ho kita ho bia no 0322 19 0877 0322 19 0877 we a big one big on taste refresh your vibes bibi a be kama dia ma and na kwadore ko Royal Enterprise emu adwuma efo nyina mechiachi amu me bomo abaso ene mu adwuma pa ene reko heba mixture ukurasi ne aduru amon so makofa aba no adofo sa ukurasi ne aduru aye kan se wunya bi na se wono no mo anokre me se se beboa oni padua no ebema wagina pa ebema wagina ukurasi ne aduru no se oye obi asisi yade brafo bi pa na da so obi ho a ne mensi se twa oye ne ho hwienye yie obi wo ho akoko hano obi pressure obi infections obi ntrimu twetweno obi nso aye mrempam se wunya reko heba mixture aka okurasini aduro no a wawie na se aduro we yato apete okotop amazing heba watafo Methodist Story building ni mu dan heba Freddy Mens ejoso aponchi achi twoba animu maami bi to bi ho okọ oboase atam FM fo no ho ebi wo ho tachiman so free FM fo no ho ebi wo ho oba OTECFM ha hwehwe agyako ubenye okurasi ni aduro bi ato me pa kire se ye ba bi atu aduro bi awudi ewrem kase me pereko heba mixture okurasi ni aduro no unya bi a wawie
ne number yɛ 0244 47 0067 0244 47 0067 na enrom ketenketefo no wɔn to nsa afrɛ wo Faith Homeopathic Clinic me digidie na ɛkasa yi wɔn so fa gidie tie na saa gidie no ɛbɛbɔ ho ban Faith Homeopathic Clinic ɛnɛ sɛ ɔba ahenema kɔkɔben a ɛyɛ Benjomas company no 18 junction no so sɛ woni fetifuo bompu ne mpu a yɛde mfidie afiri India ɛne yɛde aba Ghana ha na sɛ mfidie no ne yɛde yɛ hwehwɛmu wɔ nipadua no mu yɛde yɛ hwehwɛmu no onua baabi a wo yadeɛ no akoa na kɔhyɛ bia no yɛbɛhunu yɛde aduro bɛka ho wobɛnyu ahotɔ yɛnam physiotherapy acupuncture massage kwan so yɛwo nipadua no namuo nyinaa ne bɛkɔ yɛyɛ detox yɛbɛtwe boro no ɛde afuru nipadua mu mo asoro ku tete mo a muntiri mu twetwe mo ayɛ mmerempam asikyire yadeɛ sasaboro mo wa ani ho haw ana typhoid ulcer any hepatitis tete mo no mommra Faith Homeopathic Clinic ne yɛmfa nuo nketenkete no ɛnyɛ mo ho adwuma yɛ number ne yɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 969414 wanyanyi ya number ifrɛ ma yɛnkasa deɛ wonte asie bia no yɛbɛkyerɛ mu nso ɛde amaw na wiei ɛgya kwa me wa ha jataba wa ha na maami asɛm a ɔkɛn ayamboya ɛne nabusua ɛdeɛn anamɔn ɛna engine room atu ɛde afa ho maami kyerɛ sɛ ne kunu abusua ɛwɔ sirem ɛna ɔnom de spirituality manipulate ne manabrabo deɛ wɔyɛ tawia ne koraa deɛ ɛmɔbɔ arɔ wo kyerɛ sɛ afia no hyia bia ɔbɔdam afia no hyia bia ɔbɔdam ɔbaatan ɔtena ɛntena mienu ntafo a yɛyɛ wɔ mo aba mu yi ɔsi ne kunu abusua na confirm sɛ wɔn mu gum nsuo no wɔn mu gum kosi sɛ ɔde nkwadaa ne bɛba ne deɛ wɔn mu nso bɛ gum ɛdini o entidiɛ na wayɛ okay maame hwɛ awodadie mu nkyia baako mienu bi a ɛwɔ m'anim ha ɛna wie wudi de kwabena srebo kwabena woyɛ posi ni ɛwɔ takrade papa posi ɛnɛ wanya afeko ɛde aka onfie ho na kwabena wudi wa wodai wa wo maame Edna afiafiri yie ya wo UK wɔse wɔsere nyankopɔn ni nhyira nyankopɔn ne nkwa husan nyankopɔn na ho bambo sɛ papa posi ɛntɔw so entutu anamonsi na ɛmoawo ɛwɔ akwaniasa hodoɔ nyinaa mu happy birthday to you kwabena srebo god bless you afei akwada ketua yi asawase hazab zongo hanawo yefrawo hanatu ene wanya afeko edi aka onfie ho na wawo maame uta Muhammad ose ene ye wawodai akwada ketua wosire nyankopon hyira ma wate se nhyira no entutu anamonsi yie emfa wo nkobia pa na enka wo ho ewa akwaniasa hodoɔ nyinaa mu happy birthday to you little one god bless you ayakwa ametina se asembɛn na maame obɛpɛsɛ obebusa no mama onsemisa kwanya no mienum yense bi why yo na medase yo no sa ma yanchi atifu bi okay mini aba ben yi mo mi ko ye na omose omugu nkura na aba mu no mu ensa no asembɛn na obisa ho asema mbisa ne se asobila na mo nkwala no me manso be na me ne mo atwe wo nkwala no ho me fi se mu ja me nkwala no ma me a me hwe nkwala no me mfa nkwala no nko ba bia nko sama mo se mo hwe nkwala no na nkwala no nso so me kan se mo efe ne se me ana me hwehwe mo ebisa mo nkwala na se se ade na mo me hwehwe mo mma me ana mbisa mo enya sa wosen ya ne na me kan se mo papa me pese me ne mo papa kasa man kasa ne fon asai wosen ya ne na man to fon no amfa 50 series ansa nka ho se mo mfa ma no na won to we chip nhyem na ya me ne na di nkwala no ho nkomo wosen ya ne na mo je fon no mo frɛ me wose da bi na me se na afa de se si apa no
muka asem ba be fa nkwala no so akọ no meka ase daabi o se daabi na meka ase nkwala no nya momma o se wo menka ahwe na emom me na me dwane ja omunua no won kran ena omunua ne wuye enu nti no ena omususu se me dwane ja ne dia no wawudi a ne kwan ya omuso de mbefa so ne se ene kwan bia mefa so a me de nkwala no be brɛ wo mo no me mfa nkwala no brɛ wo mo ena me se na sesi ano muso mo je nkwala no sesi nkwala no koda no musuro because wo mo nkwala brɛ mu trate wo mo so mbeku wo mo sesi anso oba no so be yare ye nso so no ono so be ko school nso so no ono so mo se mu nua no nhwe no eno so mo sa tɔtwere yade ma no enti sesi ano nkwala no kura suro so ombeba because wo mo suro so ombeba se munya wo mo mbeku wo mo enu nti no sesi amu nua no nso so ono nso so wo wu ye nso so no se me ba no yade ye no krakra no bia na mo de ye amu nua no ena mi kunu no e baaye mu ka se ne wo mmra ese me ba no ye krakra na ono so ye krakra na me npo minim afei ukunu no wuye no abusia ne pe wo se be ye kunu na wanko ya na se wo wuye no e ba se me baaye no me papa e ka kire me se me kunu na busuafo no o ma yo madwen se me hwe nkwala no na nkwala ni nyina no mo de ndura be fa nkwala no timi kuna busuafo no wo mo nye abusuafo no omo di nura be fa wo mo sesei nura be fa wo mo sesei se wo mo nhwe wo mo ne di nura fa nkwala sesei so mbetimi ade nduro na be chame wo mo no mo de wo mo kɔ ntimi ma me mpa ebo mu nya den sa na papa ka kire me ansa na papa awu enti no ba sa no je se me so me de mpa ebo nso tai nkwala na chi se na be yo me fa no bisa wo se abusua hye wo se be ye kuna na wanko ya na abusua no me papa me kunu no wuye no abusua na amfrɛ ambɛbɔ ya amane o ma mbɔ papa abusuafo amane se wawu ɛna me papa nso so wuye so kre kosi o mayi o ma ama mere bia ni o mo ye fa me ho ɛkyɛ se o mo yere ne me enti papa abusuafo no se be ma ne ti ase na wafrɛ o mo no ma amba na mfie dunum ansa na wo wu ni de me kɔ ayie na mewu to ma abusua papa abusua mama nkɔ ayie ni bi to mo de nkwala no ɛna kɔɔye no mo kokosie mi kunu ɛna o mo se mi kunu abusuafo no se o manya atua ne ntwe miensa ne de se o mo yere ne me nti o so o mbefa me ne nkwala no kɔ no mo kokoye me koye kuna ɛna papa abusuafo nso se kuna no de ɛma so because me koye kuna na mewu enti ya ma wa ya mama anye why okay ana me fana wa fa man krakra ye stati se eba mo kra isu nyina no wo abusuafo papa abusuafo ne wame abusuafo no anama ben pa no to fa ho papa abusuafo no enu na papa abusuafo no no mo koye enu mo frɛ me ka kyerɛ me se sia no wo maye me ho ade no ntina wo mo bosom no wo mo sansuo adugu wo mo ka sese nsamanfo ena eda aka de sama bia ni wa wawu a yen sansuo ngu sama no so nka nkyeye na sama etimi asɔre ese akwala to mo ankasa na wo ma sansuo no ade agu kanchi mansa manfo no ena o musade ntafo kukuo no so no nsuo di gu so enti wo papa abusua ne ye den papa abusua no sesesia no wo mu njai saade na o mu ye no na so o mu so o matua ne ntwe nti na o mu ye saade a bo nya ni twemu a na me de nkwala na ba na wo mu de nkwala no so se ansa na sesia no o mahu se o mpese o mu nya nkwala no beku o mu nti ansa na o mu de nkwala no be ka o mu no age se me fa o mu mra ha na womo enye wei ensam born na womo sam born se nkwala no omo de nkwala no kwa omo nya nkwala no hwe se ya omo se omo pe nkwala na ye dei womo se omo de hye no omo nti omo gi omo do mbe ye omo bia nya masem why okay me da se eja ko me no YM Studios osina na ya Krobea Asante be kwai donko ase ene ye wo na na da bia yetie wo ye do pa nyankopon hyira mo me chia obo ade eni abedwafo ni nyina onmo da ase Queen Rocklin osi akra ya Krobea Asante na semi ano hye nice story for sure matie bru ene enkran na me wo na me hwe dwumadie no live ewa ha na na awie ma han midweek no yenso yeguso yetie na ye hwew enso wa ha nyankopon hyirawo Proverbs pepra mebusam osi akra bema camp na mewo na wie wodem ha na yenso yetie na ye sign so hwew na naba afrifa osi Godfather ma ha Sofia Sama news site for ye nie midweek edition no na ye nyina na ye ebo nyankopon hyirawo Idris Atara o dia what French
pieces me ko JHS why sa tam no nanka on say anyini dada enti na me French master no your friend bonsoir na say bibi monsieur enti no say me ya dia wo French pa easy now obi oh jana okay mi enti ba sa say monsieur say me ya you wo French pa no me ko 1 week pe e na kwantwi be fa mbe kumase de ya anye French nti krache e de wo ye French ya be kan de da ha okay o say bonjour die mi hu bonjour avant ye Jarenas baba ya go e be di so agwa we di ashamani therefore asa yanida ho wundumi fashi yani ho we ti say akwa bi oso oti asante no kwa himfiri wan ko hada ntuma de binie se wudi ntwa ka de wo mu na akire wo wati bro therefore mate Jarenas nkura Canada ona matene nka no enuro no muntie Jarenas kalike no eye ke de die ni mu se mu kota eye ke enti ye de no nye garlic te se de mu ni mu no ye de ne ye garlic eye Jarenas garlic enti wunya sa duro no a wawie na vigo no we watch no wine oni akwa be bro e janana ene obema me garlic no obema me mixture no na wa ma me viko no that's right fama me ni metifo ne no yo na Krobea ya dawase no abedwafo ani dwumaso a mudima Asante man ne Ghana man nyina onyame onhyira won na de bia omam kwatenten na mutimi meso o man Ghana ni kumase man nyina ni Asante man so Jarenas de edru midweek said ye ken ya kwada wie bia no eyensempa efri Jarenas aso ya ye de bre yetifo bia awie utiemi obi da kete so wotena kunwam wotena kwankwadua ase chese utie Asembebadabi ani da so na sa so me yare de eno ana de me be konsedo mesrew se woten kom kwa na wohumi no muje du mofusan de kwakoma to yam se de tibia no onyankopon ebesa yare masa nam Dr. Jerry so na Jarenas for inupa nyame nam yeso ne de abase ye besoma mo apomden CPS ta no nyani da so se de tibia no obade nyankopon be ma ho aye oden Bible say yeni duana ba na yemfa na haban sa yare enti enyi nyame asem ho akini se yanum nuro da bi yenu ti na Jarenas nyame adom yakeka helps ewo abefo kwan so ede abom se yebebo nipa dasani ama wonkwamo a wonyame de dum wo nipadua no ebetime gina brane na da bia obetime nya nkwatenten atena se ache adu dwuma se de obade nyankopon ede ahye wonsa no enti awie ebia wakọ hospital ahodo akoye test ahodo doctor akacho say emwakomantu so otiase nko adem say nyame befa Jarenas inupa ne so ama ho aye odin ebia awie utie me okoye test yeso organs no ehu baabi atechema se bia eye wo liver se eye wo kidney se eye bema prostate ehu aka mesrew nunum Jarenas garlic mixture no ebeboa a preventive ama nyema nyina ye kama e de amount awie eti se awie wutie me se wodi hie bi eda ho wo gene ho a enye se wo ye wo maame wo papa unua bema unua ba mesrew peye duro bi ma no aduro no ne bo onye den doctor wo ye nyame nipa nyame sofu ntino wo se aduro no wo ma ne bo onye den eye moderate obia ukodwaman so a se ukọ herbal shop pharmacy shop chemical shop ukọ enoi ne boda fon kulem ku se de wa ho odi tie bia no
on sabesuso ama watimi ato aduro no bi akonom ama apomeden mapa etimi aya wodia eti aduro no ebia obi timi sisi opese wo frɛ doctor nia mebu bosui na tete no opese wo ne doctor twetwe nkomo sisi a eye 0241 81 46 77 0241 81 46 77 frɛ doctor sisi a abrama no gusu a me ne wo twetwe enkomo yi me sisi waso na ebia sɛdeɛ tworo ne kan ɛnɛ yɛ nkwagye da wo eti sɛ wusisi waso na wo yɛ asoɔden sɛ manum nura panyin sɛ ukodwa mienu a ɛna wo hu de ɛba ebia wakɔ anopa wakɔ awia wo de anwumre yi mesekɔ na kɔsɔ jerinas calic mission ni bi ɛhwɛ na hwɛ de oba de nyankopɔn ɛbɛyɛ wo ebia wakɔ hospital yaka to sɛ ɛyɛ pressure ne symptoms no ɛna ɛtete wo ɛhaha wo awia yi kɔpɛ jerinas calic mission no obo ho no ma pressure ne ba yitibe dwa ne saa continuous enyaya mesrew kɔpɛ jerinas calic mission bi anom obo nso otim sɛ nakoma no ɛbɛbɔ ne po yibibi kakra bi na wabrɛ no wɔte so wɔbɛhome saa mesrew ɛyɛ pressure no symptoms no ɛna kyɛ sɛ ɛbɔ onkaye no obo nso otim sɛ ne boso ɛhɔ bɛyɛ ne ya ɛwɔ hyehye no ɛnya asɛm ketewa obu nso so a ne deɛ nkyɛ sɛ ne hunam dua no mu atwetwe no ɛnkaka sɛ anadwo no wɔkɔ kɛtɛ so no mfifire ɛbɛfiri ne saa maniti no adwa ne saa wɔgye ne ho a ɛnyɛ ɛyɛ pressure no symptoms no ɛna ɛbɔ nkayɛ itimisrɛw kɔpɛ jerinas calic mission bi ɛnonom ebedi wakagyina mu ama saa nneɛma wo nyinaa afiri hɔ de ama wo woyɛ obi a wogyidi anadwo wodi starch food wodi cholesterol nneɛma no ɛma kyɛ sɛ wo sugar no kwa na ɛkɔ soro wakɔ hospital akɔyɛ test yɛsɛ atra nsia nso nwɔtwe ekodu ɛtɛdu baako no deɛ a ɛyɛ nsɛm bebree ɛna kɔfa ba mesrɛw woyɛ obi a wodidi anadwo a pɛyɛ garlic mission bi ɛnonom ɛbɛboa ama wo sugar no nyinaa ate aba fam ama na ba noma sɛ ɔbɔ ade nyankopɔn ɛde dum wɔ no anyɛ saa ɛbɛkɔ akɔtwetwe ɛnyalewa bebree ɛna de abrɛ nipadua no afei nso so obi wɔ no ma wɔtie me wɔdwale awie no asɛ wɔnwale wotumi sɛ nipadua no emu no dwa no ɛtete no ɛkeka no asɛ mu obi atie gu no ho wɔse yɛse biribi de nkokɔ edwie dabi nya nkokɔ dwie ɛyɛ nipadua no ɛna biribi nkɔ yɛ biribi atechima wom etimesrɛw nonom jerinas calic mission no ma ɛmmoaw na enye emmoja ne mu adwuma na enye entini mu adwuma wobɔwo so obi wɔ no ma wɔseme na yɛ titiriti me na mu edududu me nsa me de so ade ma me hu ayɛ sɛ fom no mesrɛw ɛyɛ moja no ɛna entimi penetrate enkɔma ɛma veins no emoja no entimi ɛmfɛ ma ahoɔden no ɛnyɛ te sɛ deɛ teɛ mesrɛw woyɛ obi a wofa saa haw no mu a ɛyɛ jerinas calic mission no ɛna ɛbɛboaw asiesie nipadua no ɛne ntini mogya nim ɛde ama wo eti mempɛntɛm ensisi waso mesi obi wɔ hɔ no ma anadwo wakɔ kɛtɛ so no ebi a wasɔfa yɛ huhuru abayi wasɔfa yɛ sini so ana wɔda ne condition mu no ubonsa ne hwene mu nyinaa sisi wɔgye ne ho a ɛnye yɛse amaman mesrɛw kɔpɛ jerinas calic mission no ebeyi flames ni nyinaa ama wuti no emu ada hɔ ama wuti no yɛ krɔgye obo so a meka sai nani no wɔhwɛ ade a wɔn hu ne yie kyerɛ sɛ wɔn huru kyerɛ sɛ akɔso a wɔsi akokɔ mɛsa dabi wɔhwɛ bible no genesis wɔsi gene dabi wo site no nneɛma ɛnyɛ clear ɛwɔ ni so ekura aba so ɛbra onom jelinas calic mission no ɛbɛboaw asiesie wani nkwamoa ne nyinaa ma wani so ate kama ekuro bi a wɔso biara no ekuro ne bewu ama nneɛma nyinaa yɛ dɛ akɔ kama ɛde ama obo so a meka sɛ kyerɛ sɛ wɔyɛ na ne wura fi ne hɔ wɔde adeɛ to hanom a wɔnkae wɔde to bonkum a wɔnkae wɔde to nifa a wɔnkae da biara wakwan mesrɛw ɛbra onom jerinas calic mission no ebesiesie adwene nim wutimi sɛ ɛyɛ retentive memory a ɛbɛboa wasiesie adwene mu ama adwene mu ada hɔ ama adwene mu ayɛ clear etiawie wutie me na nneɛma a mebobɔ so yi kyerɛ sɛ woyɛ obi a wofa mu a ɛduru ɛbɛboa
ɛyɛ Jerinas Calic Misha no mesi yɛ number no ɛyɛ 0241 81 46 Dr. Sisia na Dr. Bejo so na wɔne adi anobaba ɛni nkyerɛkyerɛmu na nea ɛtiti bia no ɛnneɛma nyinaa ayɛ kama obo nso a me kasɛi kyerɛ sɛ ne fat no na funu pompia na pompe ba sadeɛ no eyi no ho ma na funu ɛyɛ kɛse wutimi sɛ entali bi honum a enkaboso me kura anasa afe wo sha wo so wutimi sa hye biem no da bi wutimi sɛ kɛsia na pompe kɔ mesrɛw nonom ɛdɛma o fat no cholesterol na woni padua no mu ɛnane nane na wedie no mu ensane ɛnyɛ kama na wutimi sɛ wo sha atale a yehu sɛ akosua menu na ɛbɛyi akosua mensa na ɛbɛyi bɛma nso so kika hye mu a ampa yehu sɛ kwame mensa na ɛba no ama nneɛma nyinaa timi akɔ kama ɛde ama wo eti sɛ awiei wotie media ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna me no twetwe nkɔmmɔ afei deɛ ɛtoa so biem ɛyɛ Jerinas Herbal Misha no wɔkɔ hospital ama doctor ka kyerɛ sɛ ɛtridi ya malaria ɛna ɛtete wɔ ɛna ɛdi wunya kyerɛ sɛ adura nadwo a wokɔda ha na wɔkɔda ha biribira ohun yɛ basabasa woyɛ ohun hwɛ nyenye aduane ka wano a kyerɛ sɛ wontie aduane de wanum nyinaa to woni padua no ayɛ basa mesrɛw ɛyɛ Jerinas Herbal Misha no ɛna ebedi wa kegyinamu ama nneɛma nyinaa akɔso kama sɛ ɛyɛ jaundice wutimi sɛ jaundice no bi wɔnom a akyero ama n'anim nyinaa yɛ hoya n'anim nyinaa yɛ yellowish wohwɛ n'anim a ɛnhwɛ mesrɛw nom Jerinas Herbal Misha no ebesiesie obo nso a ɛyɛ kuro ulcer symptoms no ɛna ɛtete no ne busu nyinaa yɛ kuro na chi kasɛ no ɛyɛ ne ya etutu no mesrɛw ɛyɛ Jerinas Herbal Misha no sɛ yɛ menstrual pain menstrual disorder ɔba wutimi sɛ ɛna mienu na miensa obu ne nsa ɛmabiem mesrɛw emogya ne krɔtokroto a ɛyɛ Jerinas Herbal Misha sɛ yɛ koko ɛyɛ Jerinas Herbal Misha sɛ yɛ infection ɛnam yareɛ ɛna ɔba wakɔte bɛma wakɔte a ɛyɛ Jerinas Herbal Misha no ɛna besiesie hɔ ɛna afei ɛyɛ viko no yano na da bia na naka no Jerinas Calic Misha no ɛma emogya no emu sane no na viko no ɛbɛtoa so a yɛde kyerɛ bɛyi bɛrɛ twatwere ni nasɛm ketewa wudiri susuro na wudi fam ɛnneɛma nyinaa bɛyɛ kama ɛde ama wo ebia ni hɔ abɛbɔ ka wo yere no aduane nsi hɔ ɛma nka sɛ ntimi ntimi nwe edua na adwonso ntimi ka sɛ wutimi tibi ni mesrɛ bɛma ensinso man san waham usisi no ɛyɛ oya ɛyɛ viko ɛyɛ arthritis a ɛyɛ viko ɛyɛ rheumatism a ɛyɛ viko ɛyɛ sciatica ɛyɛ viko ɛyɛ general body pains nso a ɛyɛ Jerinas Viko Misha no ɛna bɛdi wa kegyina mu etimi so tie yɛ number ni biem abia me de ma no AC ɛyɛ 0241 81 4677 fra Dr. Sisia na empanyin se ama me no wanse efiriare enti obi benya wo so a efiriare enti entra ho ema yare enye wo moso ema nka se me yare die eno ana dim beko wu abra Jerinas Herbal Misha ho Jerinas Viko ho no Jerinas Calic Misha ho bema tubu numbi na ɛbɛboa amwatwerɛ number 1 amahso yama more piafo sɛdeɛ nana sedase ɛyano asi bensme dase ebrumira awiai arafo Jerinas nkɔmɔ ne abɔwɔ no de aka ɛyɛ wanam ntu a sesei a wobɛtunu akɔ baabi ɛtɔ ne aduro bia na waka sɛ opɛ Jerinas Herbal Misha opɛ Jerinas Calic Misha Calic no sɛ wunya bi na sɛ wo no nom a ɛboa wo na wodi viko no wodi atatoɔ bɛmɛ ɛma viko ne mpa wo ho na wunya bi a ɛbɛm watumi adidi baabia yɛnam kurom yi deɛ na yɛntinsim wɔ Simple Plus phone accessories ade papa ne tɔn ne ho sɛ yɛyi a me ne wo kasa deɛ sɛ wobɛkuma si Krobea mu a Ghana ha branda ɛyɛ papa na adasa agye atum ɛyɛ Simple Plus yem brand no sɛ wo pɛ charger papa sɛ wo pɛ power bank papa sɛ wo pɛ batteries a ɛyɛ kama hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset a obeto Simple Plus die ni bi free sɛ no na ye o pɛ phone covers iPod any protectors ahodo phone accessory bi ehia wo no
sɛ woba kumase adehyeman a yɛne Dr. Caesar so yɛne di animhwɛ kejetia yɛne Dubai Get2 no edi animhwɛ betu yɛ de papa yi bi kɔtɔn ana beto ne nkronko na fadi udwuma yɛ number yɛ 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 ɛna wie de fearsome 3 ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos enromi ensan wei ɛyɛ Ebenech Ebafo aduro sɛ aduro wei ɛna sɛ wunya bi na sɛ obobo a ɛbɛboa wo de fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos ɛna wie me kanfo ama wo hwan na stroke yade aka na to form hwan na mujabro so yade ha no hwan na sikyire yade tete no obi ho nipadua mba bi wo so wate nka teko ana wa ye mrempam infections bi na tete wo nipadua mu ya typhoid so te wo kyire wo onua dwene nipadua na ho den ho kane de aka nyina ya mfaso na ye Hepa Plus Pavi Plasmos ɛna wo de dwen ho enti wura ba bi eto waduro bia ye wo bia nsuo ye wo bia topa ye de opere tonom na tobi na yusu na beboa wonti bibia se ano afre Dr. Eben was 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and then we Volta Drill Limited yansuo tu nsuo se ope die woni nsuo tu ewo Ghana ha ama na tu nsuo ama wa oni adasa ni ma hwe ba bia wo Volta Drill fo ni nim adwuma no enti wonum ne betumi aboa wo eba bo ho mu a ye ne we nimdifo a ebetu nsuo mu ama wo ye na ye won fidi a yakra firi ama no ne ya ba Ghana ha amanfo ye di tu nsu papa emfa ho se ho ya nwem afrom atechem se ne hotie bia na boom kura no a ye bedwa wuram na ya twinsu papa edi amaw wa man kwanchefo bia betuna problem abamu afre yen ye be blowing pump insulation pump servicing any other problems a wanya ewo bo ho ne ho kumasi ahojo da ban ne main office ne wo ukosunya tachima ne doma ye wo ho ye number ne hia gifre yen sese ya eye 0244 299520 and 0266 43 2210 na digital heba for we yama wadwuma wo mo na di grow fine herbal tonic no aba grow fine aduro ise wunya bi na se wono no a eboa ma unipadua ni gina brane se aduro we na so onum ato awuntumi ni di a onom a ebeti wonum se wo ye obi ananse ta che wonsa ne wonan wonom a ensi bio mo aduro anadwo amuntumi na no mononum grow fine motumi ada obeda sori anopa na honam nyina ya omre nonum grow fine mo amunse buo munye obi de atwa obi de ba heavy obi bu ne nsa na ya se ye ne ya obi nso de ba dako na anu na atwa ni nyina anye mononum grow fine a ebe correct ya mamo ba bi etu no bi akọ abenya bi ya wo ka se ne nam wotene nka pie na koto grow fine ne bi ya number ye 0244 596532 0244 59 65 32 we are bapamo the biggest online shop ahadi ye didwa oni ada se ne awutie mi akwanya no aba ma one se de awuhie bia no nya da bia na abekurukura abekurum yeah download the app no ne didwa abapamo ade bia awuhie bia no benya bia to ha ye nioma ne ye papa na ne boefo nioma ye use wo ye dem ye use wo kitchen entade a ye hye nioma ye di nua na aye abapa portable washing machine kura no eye 399 Ghana cedi mesrew wutie mi abapa ene pa ekura no onua de wuhia bia to ye wa kwanya se wo pa de no wo honso a ye be mu atua ne nkakrakra so ya ne atabri wa de de abraw woni phone na de be download the app ne de aye number no eye 059 338 6133 and 059 339 1848 nana bi heba wono no de nana bi go heba mixture eni nana bi go heba capsules yaduro ye nsuo topa ye hye ho wudi nsuo no be me topa ye no na namu yade a wo so ye very stubborn no otete wo no nana bi aduro we na de be bongarat obi die ye gonorrhea
obi dia ye syphilis obi dia ye candidiasis enoma wo hunu pie ne be ma se ne atwi kom no enya de pa o entina ho ma nam yade stop mo we no 130 wo wanu num nura wo mpa ne ye na nkwa beton na bigo heba mixture ya capsules ne hye ho no na de fansuo ne mene to pa ye na hade obetem se oba misi heba PFA pharmacy Costa pharmacy apidank heba dan heba Fredimens fodro heba wasante bekwai mi so obe ne consansan kama pharmacy omo nso wase fusu ukọ abenya bi frena na bi wo 0549 99 9253 0549 99 9253 Jataba akra wafre ayamboya na asobile me frɛ ayamboya no mi asobila ne fai o frɛ ayamboya no number no asobila ne fai oji tumu ampa sɛ omugu enkura na ba mu ni sunsuo wo se ne ba no de wanyare enya yade na oyare na yede ne papa samai ena ye omusa enkwada ne papa samai na ye omusa se die nti ni ntire mu ne se no kre ni nua na efiri mu no na nkwala ne ye ni nua ma na nkwala no papa firi mu na se amami di nkwala ne basirim na omo be ya amamre ene amane de ma wo maame na amfa wo mo ama enti ne papa samai na asore ena ye omusa enti hospital ne de omo kwa enyi ete so omo de omo ba fie na omo ya amamre ne wi a omo be to omo akasa maame di omo ba na omo ya sa amamre ndi ama omo enye sa baabie ni ho a omo de omo kwa be maame ene ye fo omo kwa kono me de omo be ko ne de enye den na me papa abusuafo no wo ma ka sipi aka chem papa abusuafo no se wo mo be ku nkwala no na me de nkwala no ene ma ba mo de aye nkwala na yie se ye ya ka tobo enu nti na ma me papa aba be ye bedwasre de wa me papa abusuafo no se sa na tie de a sesia no sika bi ani ho a me de mo be ma animu ya to mu nya nkwala no na sesia no mu nnim se wo mu hia nkwala no because omo pon nkwala no enti mo de omo be kwa na enti kwanya twemu a ye de nkwala ne beba waka kire asobila se maka kire asobila nyawo maame ne se bro nya twemu a omo de nkwala ne beba asobila no tam na ne kasa no se o boko wa free binaba honmo wo boko ya de na obeduru a ayambo ya no wokumase a obefre ayambo ya na mana baha na ye ne woni maame we yesia asem we nya asem bia wono ane te saa ayi no ho wo de omomra omoba omba ye bibia afa ho but na maame nya mfa ntu ye nim se bronya ti ye ni di nkomo ni wie no ka se ni bronya no na omo betumi di akwala no akọ because of sika 70 ana so betumi abo omo sika mu a omo de nkwala ne beba aba be we ba no de ye mfa ntu wo no mani okay aja ko ha me wo de fasima krope because se ne aye no se asobila se ono na ote adekro ne ho ene ba se ye friends amanfo no ene nsamanfo nkasa ono ne begu a friends amanfo ne dia na ene de aka eye kwan a obai befa so a ode nkwada ne be free kumase ha akwa akudu na se ne ye wo ka wusuri asem no se ye ya ye ka sei aye bedwasrede ena ye ka ye kan ye fra asobila no de be ye bia no ono nso be ka bibi di akira ayambo ya no ono nso ahunu se asem no OTECFo ho abam enti kire se enkwada ni siremu a wo no mo ba no se wo hugu nsugu krabia no a mu ne bebu samo a obi a be ye steady wo ho enti ko akoma to ye moate eja we dia wan na we dia de sere kwa na de sere o mo se wi ase utwa katere matoto wi a wo dia na wa ma nti we dia ye be sere asobila sa na efre no aha na on sere se already we dia mi ma se papa ne poisa man po na asori mpa papa ne poisa man na asori on ka je papa sama se wo ma nti esere ye de on beba wo se bro ya twam a wo de on beba esere o ma sempo se papa no ko se ma asori na nka mbenya sika bi ya mama mi se animani wi aka fo mo mra nka de on beba nti e be sere se we de o mo ma
na mo nua ba na asem ka bi kyerɛ kakra na ma bia tumi wɔ no ya nye kyinye wɔ asem wo hwɛ ai ba na anya no ma bia tumi wɔ no ya nye kyinye wɔ wonim yɛrɛ ɛkɔso nyinaa nti nka saatema asem ne sɛ sɔre no mpo ɛna ɔde akora no kɔ ba kokora kɔ ɔno osuro sɛ wahwɛ yi a ɔde nkora ne kɔ ɔmba yi wɔ mu bibi ne suro nyinaa no aha menkasa membusa menkasa kasa suro bia ni wɔ na sɛ wotie sɛ deɛ wosi kasa bɛma hwɛ baabi adeɛ ne firi o na hwɛ baabi adeɛ na ba bɛduro o sɛ ɔne nyi room kasa no ɔka sɛ ɔno ana ti adeɛ no ho ɛna akora no yɛ ɔmoamoma wahu nti maame na ma ade na yɛ huhu bia ma saa busuafoɔ no media me hu sɛ ɔde mu koduru a nkora no ho bɛtɔ mu eno yɛbɛsa afra asɔbela ne aka kyerɛ wɔnom sɛ ɛsɛ yɛ asɛm no ayɛ badwasere dɛ nkwadaa no yɛde wɔnom bɛba enti ɔnsere ɛni nkan ma nkwadaa no na nyankopɔn yɛ adom afi a yɛsi mu no yɛde nkwadaa no ba na mmom ɔmo ba no ɔmo hwɛ sɛ biribiara nto nkwadaa no si yɛyɛ saa ma wɔ a woyɛ okay engine room yɛ saa deɛ de ma me meda se eburu megya akwan ɛna asaso herbal center foɔ kubi herbal powder mo de aba no nyankopɔn nhyira mo mepa kyɛw sɛ woyɛ bɛrima na wopɛ sɛ wo mensɛm si pi na esita ɛde ma wo a wohia kubi herbal powder ne si kube nsuo na abenya sɛ bi gum na kanum na nom nsuo dedɛ wo de ka fram nanom uba OTECFM ha ubenya bi bɛmɛ ma o mensɛm ho hia wo na wayɛ mmrakyɛ ɛma no mpɛsa betobi na fa kɔ yɛ ho aduru okɔpɔ sa heba wumrum misty heba ne blazer rekwa wumrum ho ubenya bi ofa ata drugstore wabu akɔkɔfodia station ubenya bi fadwo heba wa Asante bekwai ubenya bi smart heba wo boase ubenya bi ofa ata drugstore ba ko mfensi adankwa ame ebe Roma asɔre no ubenya bi fresofo asamoa wɔn na di asasu heba center on da no on na di kubi heba powder yaba ne number ne yɛ 0243 50 5775 and 0244 166602 unya fresh ahoma we ya yabeje so Ewurade fie Herbal Center Dr. Amankwa ne da no papa ne wo etiremu aduro special enti so obi a wo tiremu hawa fabra papa ne ho enam yade etete wa owo ho aduro tatahwe so obi emujabro so Tarford Ulcer stroke yade de wato fo musisi yade wontirimu twetwew koko bi tetew ana wonsabuo munye wonso wo peba wo de abrakuma se kronum bosie Red Park ho na Ewurade fie Herbal Center yebutu odi adwuma doctor number ye 0241 09 3915 and 3P garlic mixture no Piwak natural health for ne diaba edro we natural garlic room enti so nya bi no mo a eboa ma moja di afrusa na kama enti wa wo pressure nyina yi cholesterol nyina yi wa wo immune system aye weak enti yade abobo basa eto de bi kura no ahoho no komisti heba kolina dani heba ni ba bi eto wadro bia na kasa wo pe 3P garlic mixture we unti bibi ase afre 0248 928824 na wiai mia minua ba odeshi uwo krofrum na no o ma mi frim ai afinche ba o afiaba yankopon ya adom atafo santem kwasi adai odeshi ya beba ne ya ba beta mochi wate na afidida no ya de kakra gufom de amana nanom nti ya ba beta uchi wo tafo santem medamu nyina se de musiha da engine room so ase eda kwadwomo enso ase eja kwa me yeda won so ase yankopon nhyira wo nhyira me no ntutu nyina na monsie Dr. Cash odi dwabrim to aso